I need my body get almost several times. I shit. Akoma FM 87.9. Nobody get that shit. I need my body get almost several times. I shit. Oh, it will be a Okakacha papa said, me Ugalia me the ten. Well, I didn't know, yeah, I didn't ask it, it's a so now by us, I don't know. Didn't nice so in your bay. And yes, Remember, share the life for woman. Adiasa, a guy. Now the entire I will galley in future. And then I am enthusiasm. we got in future. In future, I will galley. Back a yarn about family. You are bear 7. Yes, I answer. 7 to 8 crowd to galley. I didn't pay your move future. In future, where last year, I saw for pay, I saw down this year, she said. It is a sorry, I'm more between your womb. Body damage. And fun. So, moon is a one more Tagaria. That could be on your bad better body energy. And in the bonus, I know. Nah, my mess of honor. Catch him, say, watch him come from me. Into a Benjamin. I say, 4 million. Can you know this? I'm not back. Me could be saying, no, the small papa, or call a pet, or the contour, the man was saying, why? When you come back, it's one day. Oh, one day. And your bass and we have share. Mammy, if you are praying Yamish, in Yamish, Mam, the Missus will be too long. Now, some more in an animal, but the chase has a quarter or our medical board and or no still no or person animante or from say young quite you see. Only come here. What for you in Mungo? Now, when you say a bit me, I show them watch the camera. About Framing, young Conomansa. Let's see a monk come back. I'm not going to be said. Or Pamicho, so I am Bonibia, Memenka, non Pamicho. Never so when you're here. And the Sabe no farm on society. Maybe I bought a son or was I be some side. No, I said, be some say. Or you're correct today. Or you're correct. On page my can no one done. The man warning rubber fans of Bonsama baby on the mommy or Bonsam Edian a gazing, any Nakupon the end in a year. Or Barney Bermadian. Into no matter what now, no so be person or really souls, Edicoma gaism no, or no so be ma particular feelings be album. And mom is almost your step 1, step 2, step 3. Yay. Ewo asses no, yes no. Yes, it will the corner straight. But to go on a mommy, who's na or the cocoa there's a like. Will be straight or the rough straight, and will be also the your third end. She said, "Yeah, where the Bianana water free moon, what if the factions say no home and so it be inner holes na a one, mommy. Hey, anyone or the far or the useful not been an apple or this. It's one in Ancomuda. If I chose him in one in our company house, a dino, church of one, one in Ancomuda. I want to know what you condemn. I want to know what you condemn. And what you pa serious. What you say? What you pa upper size. Ne Camitro. No, friend called a catcher. Size obey. Ne Camitro. Upper size. Not I fall down. Off you could do. Me Camitro. Off or down again. Hey, yes, I me. Make I know person be a better once in the or be a better semu ye did that. Off or down in Amoda. Gentle. No.
So on your company, Sir. into no offer down here because one trying Sir, to Obiati. do a crack. Sir. And it's a bus out and you're down to me. David, what you say? Akoma FM 87.9 Kumasi. Sanity. Sir. No, yeah, I'm in America. David, sanity. The woman in Amo da Holati. Akwaba, Ahaya Kume 87.9 FM, and Wukia that midweek, Yamiadrum, Yamiadrum, ne, was signing Eddie yen Abba. Yay, Papa, na yenye wude nie, ye ko ni ye ba kashi, we di, etisi we nim, we young wine, and swinging mu. Papa wo de yɛkɔ ɛsan ɛde yɛba ɛtɔ da na yehu nia yɛnka ade ɛkye na meba na mebeduru car park ha na aha yɛ din asomdwie mu a na magu ahomekɔkɔɔ na maka sɛ ɛwrade meda anto ɛna to odwumayɛni bi ankato saa na teɛ ti wonya beduru ha na sɛ ha asomdwie mu a wotumi sɛ wo ho ayɛ wo fam sɛdeɛ tie bi nti yɛka nyinaa sɛ ɛwrade yɛda wase meden ɛde makos na twumadi a ɛno nti meti adwa mu yi ɛyɛ akoma mu nsɛm yɛde brɛ mo ɛwɔ akoma 87.9 FM donko ɛbɔ a onua tv ɛde bɛtum live ɛde ama yɛn wɔn a wɔn mo enya radio no na wɔn nso atumi ahwɛ ne tv no ɛso na wodeɛ no ɛyɛ phone crowd saa bere yi a meka sɛ yɛntwa a wonyae wodeɛ ɛyɛ Facebook anaasɛ YouTube ana TikTok ɛno nti sɛ yɛ Facebook a akoma 87.9 FM wadaworo wohwɛ no na wo follow yɛn o like wogya comment no ɛwɔ hɔ na wɔhyɛ ɛde ama yɛn follow like comment and share YouTube Akoma 879 Akoma 879 subscribe na emia notification bell no so ebre no so obenya notification no na washa ma foforo so enya bi ahwe Free FM 97.5 ewo Techiman manager dache hina kwabia ne adwumafo ni nyina ya chiachia mo na oben sike information center wo dwabe no do efe na oben onyame enhyira papa se na ewabie mu ewo dwabe no do efe na anointed fashion wadi ayedua senso wonu abie mu a ho ha na obia etie bie medin ede Marcos na nakua koko ewo ha evangelist Samuel Mensa sikapa ewo ha and Pastor Julius Naba Ishmael Howard oboye chidom eni adontre wadawroma say ya TikTok dia eni na eye Kenwood Media na mon share pa emaye and na say first no na na first akua beka ya na ye che credit pa na ye che na se de wo mu nton ayi nti ana ne che no ayeden and say na say aba me kon ho pa senka me ye viewers no but he say I just said I will transfer no first in ye first ni senka ye bottle so aha ye bottle so na che say wa obeye fast no na che say wafa na wa ma ye hu Facebook and I say YouTube say wona wenya ye but me nim said ye this time round ye be see aye no nti ye bedwe ne ho na ye hu no said ye be see aye no nti sabre bomodian say ubehwe Facebook ni YouTube no na yedwene ho akina ye hu no said ye besi acha na onso watumi ede atodata no na wode ahwe na wahye ede amaye nti ye hia say more na be follow ye Facebook ye hia more na be subscribe wo ye YouTube no sebe ya ubenya na wonso wode ahwe na bibia tumi ayekama modo ye nti abribia no ubetna from
12:40 to 3 wobɛhwɛ data wobɛ use your data ketewa yɛ ho do nti so yɛnso yɛbɛtry sɛ yɛnso yɛbɛkyerɛ wɔ do no bi de akyerɛ mu so yɛbɛdwene ho ne yɛhu no sɛdeɛ ɛbɛsi ayɛ no wɔnyame ɔnhyira wo papaapa na ɛnkyɛ mɛkɔ na me nuabaa bi akɔdi nkɔmmɔ ɛwɔ ha na ɛwɔ sɛ yɛtumi wɛn yɛaso no yɛtie paa because ɛma bebree mmarima no som yɛ fidie sɛ yi a wobɛhunu sɛ yɛnyɛ na wom na twɔn yɛatɔm menim sɛ twɔn so baabi ɔwɔ bia no ho yɛ amen. Okay, a wise man once said, loyal people suffer more because they never expected betrayal. They give their all to people who give them nothing in return. But still, they choose to forgive because they have a heart that never learn to hate. Loyal people suffer more because they never expected betrayal. They give their all to people who give them nothing in return. But still, they choose to forgive because they have a heart that never learn to hate. Okay. Yanko na yene yemami enkwedi nkomo. Obapa. Hey, where di ani bro? Okay, see, so na wasn't coming. Me sorry, Kurana me jina ho. Me sorry jina ho. Na yesha ni yetie. Na mi di. Ti mo ni mresa de mani abre no a. Pacho mate. Yen toto mo bono baabi owo bia. Ni pacho mate. So gya ne hye no a. O beba. Pacho mate. Wudin. Pacho me de Mary ohene wa. Mary ohene wa free hene ne baaye. Pacho mo bua kwa intensere. Okay, intensely. Pacho. Intensely. Intensely. Pacho. Okay. Okay. May. Ma. Adi asem na to wo. Man pacho wie de boko. Pacho mi kunu wi. Na me ma me nua ba ko obekwai. Na ofre me se onya ba ma bia ma na pese oware me. Na me yesen ka be ma no wi enche ndi nka o ma ne kakra na o se enkra me ensa. Na obi nhwe obi benti. Ono nso omu nim no fini mo frase. Lala no nti oye papa pani ma na ni afi nti wonti nya mbone. Omu nim dada. Ti menti ase na se won ware me. Ma me ko bo me so for ma na so for so. Se ni asem papa aware de ye. Na ma ye kwan be 2 weeks na nka ene papa ne nkasa na ye mo ho mpa ye ansa na obekọ a wakọ. Akọ me ba. We dey me ba no me nyu friate. Na nkasa me ba. Na dey wa na me you why. Don't worry Mary. Jenike na me kan for ediama. O baby ya sabre na ni abre no otie me. Wadama. Jenike eya yona pharmacy for adre ni wodi aba eye kama enu nti se wunto obi a bomodi ana etobi na oba wonom a watenka na atekora ebeba sanso ena wonfichi kromu nsensem no menua edoso fichi kromu yi haw ene yawo ni nyina no ebi ewo wo so ma na house wan maduro dodo na enkoye Jenike ebeboa wonum bia na wanya wadru menopause ana se o maami bi onana wadru menopause no amesro wadama mani bi esan se wo mu wura mu sa no a emu haw no eya na eye bebre oba na nso ni mrumfie dumienu a enom 0597216047 0597216047 ayona pharmacy for number no frɛ na ema wonsa enka Jenike no ebi Beacon Hans Agency Limited se yefa emema 5,000 na yama wonum adwuma as construction helpers ewo Dubai 2 years contract na obosumi aketua 5,500 eno no wunyi bi mfiri mu mfantua danka wunyi bi mfiri mu emfa enedi ye fa wo danka woni wadidie no free nti se sika no je wogi a wodi bi eto ho na ne wo ankasa pese wodi bi ye no wa wodi bi aye United Arab Emirates for visa ye demand work permit, medicals, police reports, and a flight ticket. Ni nyina eka ho bi na uwie a wahye ne so ama yen
say accommodation aduane ne ho keka ho transportation ni nyina so eye free ye pe mema nko a wo experience wo adwuma no mo unni bio kasa woka enye barrier hyene so sesa wo passport wa usika ubetua ye de be process baby a wo kro ni 18,000 ena say uni passport ya eye 20,000 ena abetua enye gawuta Ghana ma wo ye mu hyew flexible payment na je say yede ibegu akwa so betua ne kakra in fifre entel WhatsApp Beacon House Agency and as a friend one Mrs. was 0559877002 0559877002 one office our Bank of Africa Abronsign mo second floor room 3 Yewatama Community 1 Beacon House Agency was your Dubai job is ready. Mama mfa baako enkam ho. Na afi yamamodiana yenko ne yene Mary enko to aso. Na mema 3p garlic mixture anom eno ena yede wo ne garlic yede aye natural plant juice eka ho vitamins ene minerals vitamin C nyina eka ho ebi ne yede aye aduro ne science no boost immune system ne pa na etu pressure se we sugar e was stroke ebeko ente hyewa ebedwane wodwo so ana wa ya se eye wo ya ne nyina so ebehye na eye 3p garlic mixture ene Piwak Naturals nam doctor so na wate aba 0248928824 0248928824 baby abeko bia so edrei ubenya bi ato eye 3p ABA Herbal Clinic eho ena yeko akwaji ayaresa ne se sofo rasta wose bomodia na ebra na obetu wani yade no afri ho obi ho a ete enesi so ohwa ade a ohunu yie papa wobenya wo ohunu o wa kira ye ne bisi wode bomodia ne ko ABA Herbal Clinic na sofo 3 days obehwe na afi watutu yade no wo wani ne so nyina afri ho ama won so wado ho wanya enipa na wode ahwade pa eni no edumu a na chese wo wiase no ano abawie ye stroke prostate hypertension obo koficha no ote ya sexual weakness liver and kidney yade no de eye bonus eno kra de yenka esase all body ni ate ni na watutu ase e de ama wo ebie back na gehwehwe ye wokumase kwa da so dwena se ye ben main market no na Fredok it was 0541 565 199 0541 565 199 na moni nkomo enti me wako papai na ni afi omo so obeboa na yaduru baabi a wo wo sofo amane e de na woka ye to aso ho me yankwan Ipache esofo yese o ma 2 weeks na yemfa mo ho mpaye nti ma me frɛ papa na ma omo de na ba ma nti na me ni di nsawoso nti ye bo na ma ne no say na yire wu mfie mienu ni ono so ba no ne na anwo one ne yadwapade o ma anwo nti wono wo pe oba won ne ba wu nti obehu na me ni kunu de a onsa anko na wasaba ono so aye ready ska won ho nti obegina so me ho ade nti ma me sa akọbọ esofo ma ne no sa anka ye de anka empa ye won se nka o ma 2 weeks a nanka ye bo ho mpa ye na ja so wo mpene a sofo me kwaka mi tesi aka se bia sofo no kra na oba ware kra na wa mpene ama wa anware ekina nko busafo be bo me so bo ti sa de a me de mpa bota wa kina ye de ntimi mabi nti ene ne busafo no koshia na ya na ma be da se wa so dem nti ye koshia fie ko ye fie de esa aka so dem so de ti papa ne ko ne chi sa bai na oba ya so dem de to wari mi wie ya wode me ko sante be kwa fi ba bi bo full ti hono na ene asante be me kwa pa try to wode me ko ye na wo ka kire me say ono oba wo ho na oba ne ye kanja gani o yisrimuni na oba ne ka kire ne say obewo ama no na one ntina ye nso nkena ka ese o heji na ma me nya de ya obewo nti wode to na nimi so pese o ware foforo ma ma me ne gitum ma papa ne ko fa dansefo ma omo ba me ne tiase se onware na se ma me no nya de a obewo ma papa no tintiase ya adwuma na obeware mi nti se woka kire me anka me mpene nti ma me yam hyehye me na wosiesie bibia awie nti nya de a ehu bia wo mu me so ba sana me nti ma mobusuani bia ma ne nti ho so ya kura pa o kokora wanya moto a wontumi nko na wodi me koduru nti koduru ho no
Oba ne jima wa tu bam me. Se de papa ne kan ye no a. No aduane ma ye nyina etu nsa didi nti edura numre no. Oba ne kwose me kete na papa ne kwose me de papa ne se me nkwada ono de na wakwose ne so na oba ne de onim de otumi ye. Openu sempa nti o ma me nkwada oba ne kete ne so. Nti me kwada ho no so ye hyehye na wotwe. Oba ne kwada na wotwe na me so na epani nti wona di ka kwada. Na me kwada me de mo de kwato me de mu. Nti di be na wotwe no. Oba ne mra wo so oba ne ma. Oba ne so wo ma. Papa ne kan na oba ne se papa ne se ne me sa meda. Nti me se akwada ho. Nti a chire no se ono ade kan so wo mpene ma me nware. Nti me mpene yefum so ha na se makonyi nsen. E ba pani. Why na so ompere ma? Ma me no. Ompene ma me nware papa no. Nti se papa ne nya me kwa ma me kwa na papa ne se ne ono mu nya me kwan na wonya ka so wo gya me. Nti na ntokwa ma ko bo me kɔhwe ties so kra wadwaye eti me minim. Nti me kunu bi ne fre poku me kunu nua. Na a friend say we de nkate free stream aba mani nti me mekere na se na me se wo se boku me nti me suro nti na mani nkate no nti ya say yet dem ya ka asem na no obeto share me so ka me hwe wo me kɔbɔ ho na oba no ma asem no kra kpa hemfie ma ohne ne kwatena ase ka asem na che se ekumu ni nti na me suro na me be ekumu ase na me be wo ye te me wo ye ne na ye sa ka asem na me sa kɔ biem kwatena kra ho afi de be che se oba no so wo mpene kra nti se papa no ompemani kura hwe biem kura afi kwade ompemani ma hwe kula na sese me na so wu hwe fridge mu wo kumase na sese beba na wase oni dikan na meba ti me koye no wo ma na me kwada na fa akọ ogina ma ye me ho ade na me se onu ya se obayi me ne na eba nso o mai na wase me kura ma me friend wo nanim na ti ade kwanti a wa ma ti wo friend no wase yawo na ade nti na eye no ma ye na wase oba na ma kire ne nyansa na eye ni mi nsi ase ne e kina nso ka ho. Onye sa kwako gumen ma chache busuafo ne se na mete nti me ye ne mama. Ti me ye ne si ye na me se ne me komi kuno ho. Na me friend se me bo wo se emo na mapake woni emagu ke mama ka ne de badada da kogu able wo bi dem ti jijolo fe na kwosesa. Na manyi Wo kunu. me kunu na se manyi nse boso me pepepe. Me bla pa ho boso pepepe sa nyi nse pani na chi. Na se papa ne sa eja misimu ya nti na dene. Mo papa no boni din wo kunu. Papa Elijah Obun sukroma kura. Ai leja. O jame tina na de ne mame. Hey. After se mentra me mame ho on han da akra mame na madam. Enu ye kan blay ansa na wo han na se hwe no kura nye se obehwe me obi ma fa furu foforo aka ba akona bo no kwate fo no wosua. Msa fa furu kan ho. Me wo ya bosum pepepe no ba se obesum me na waja me wonti me nware me bi. Ana wabeja me mekuta nkola mekɔ asem godi pa na den pa adwuma bi ani kwasem ye bia na me ye nkola ka me ho mekɔ na pa me ma ni swa menya kwan na ma ye adwuma nti ye mfa ma adwuma nim me ne nam saa busuani musu nye no bia ka se bia jiska fa di dwa na wose bosumi bia obama nkola ne 4 million wono wa twa ne bo after 4 million ne kura ye ma omo yale me frɛ ne kura omfi after ogina phone so a omo yale wo so ho no akate no ese me so ma yale be 1 year nti mentimi fa de nsi meti se me koton kra de ahwe nkola no omo so ko school omo ti fia na ye ma homete madaroma ntina me de ba no Akoma 87.9 FM Onua TV akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ɛna o hwɛ na wotie no na Mary ma papa no Elijah what do you say? Me pa cho 70 years. Oko 70 years. Pa cho why na ka ne ma wo? Me pa cho ma me nu e fe na free o be kwai. Na okokoshia papa oko 70 years e wo henefa. En wo ka na de ne ma wo. Me pa cho o so mu nim no wo aya bla na o ya blantie. E na mu hu no nti o mo ne na tena ba bi fa akoda. Nti o mo nim dada wo nya nipa bi a wo ye hoho. Ba na yiri ni frim a na oba na anwoda nti wo so wo peba nti me de me babunu mewo ama no na ma so wo peba on pa ware wo peba oba aso de me share bo wo so wo peba nya me ma nya ba obeto asole fo nkonwa e de 20 million kan wo kotua enso nti woni ba onwoda o fa na yiri na chi wo we okwo wo onyem a wonsi wo biem na wasakọ bebe fufuro nti wo nya oba na transit wo ne na wo nti me de opese wo fe santini ba no ne tefie no na wo se ne yere Debbie, who can say or pebano? Mene imagine say papa who 70 years.
Omoda, 18 wapeba. But Oba na yiri na One owu ye no. one the one that. Okay, but the yiri ni free mu no ne nkrofo wu ya na Na yiri ne tiase, na otiase. Ti on kan che na yiri no, o ya o ma na yiri ni nhunu nti. Ono obehwe wo saa, oba ne nhunu se o akwawo baabi. Nti mekra wa nka se wo ba wo baabi nti akire ya ware me ye me ho ade wie na nsa na me nhunu se akwawo wo baabi bebrebe. Nti obusuani no so a wo munim papa no from ne mbranti bremu a kwapim se wonya 70 years. Nti no munim papa ne history. Ya wo mbeka wo kokoshe saa wade ni mu. Me ma me ne nim papa ne pa na me ma me de ne enim no. Ma me nua na enim ne pa wona tena ho pen ne ye na wo enyina wo enim ne pa nto mo de me tizo mo hunu mo ne mu kakra ba o ma nka emu nsem no ankyere me. Meba. Mama, dog. Na unko motese. Nyame adawroma na unso e. Nyame adom. Nsem ha dog nsem ha. Na wo aware a wo ware wo bi asebe wanfa no kore anware no na watwa no nkuntumbo no. Nyame bi wo no mo a. Wona wo ko na wo se wo hunu. Ye nkuntumbo so na wade. Wo gina nkuntumbo so. No wo ware ni nyina nso na onim se wo twa no nkuntumbo. Enso akole wo sa wanyini tese wo besom wo nkokora bere mu. Manu ko wa nyame bi wo yensese wo nkokora bere mpa se nyame ye wadom na wo hia ba ya se dia tese wo besom wakora ebi se de adre de ato apentene ato se monso me mu tese wo ba bi ti ase se wo be ware wo dia na tese wo ba na wo be kora wo na ye de ya asem de menti ase kura obi yo papa kura wo de boni betua ne ka enkoyi so sa na ko mama se de tie bi anu ye baji apomode ayo tie be ko power specialist Herbal hospital na se fanamba ne tudwa ne bia na obi tikem no kwasem no peso sifom no kwasem power yaresa na sa ne bebo nkomo no gina obese no ye wi ayatoa so 0244 54 54 44 44 22 0244 54 54 44 22 ya watalisa 0200 38 31 0200 38 31 WhatsApp ne de one doctor ebe ya nimu ne nimu nkomo be se ne seria kura no emehu no eba form eno ye 0555 79 78 0555 79 afi yentu na mo fi ani kire mo Kumasi fi yase Jalbo Police Station hwe ani mo pe obehu power specialist Herbal hospital share ya one crime ewo kwabenya ACP Kwantempo no so power bus stop ho a ene yaso ye takrade fo ye nyimu man eye Anaji Estate ahantama Rural Bank ni nche mo pe wonsa beka power specialist Herbal hospital bra ne Ghana ye nyina age tumisi yare na yenye ye ho aduro doctor wo hai odi aso ye ho enkomo ebebo ye doc ye kwa onza okaye maecho obia yare o obia yare na sade be die ani o Yesu man no ni yedidie ni yabra bono emwaye enti amasese die obia yare na se me na Nsem mahwa me ba me ka kidney ya ye nipa wo sa ho asem na no kwasem ni ese me hwempempenso a kidney ni nipa edrona aya na me yam hihime o sanse so obia wo kidney problem say dia eni aye dwo mum yensisi ni ye o na ye ma na ye pen ye ma no kura wo munti ye pen wo nyina nyame ampata wo bewu kura me yesie ye tinani na ye betutwum ansa na se ye bekọ ayakọ asekire ne se nkola mpanyini Nsem pani sabri me kama wate wa wo hwe me samri wo ko yeso wo kidney cyst kidney no na bibia hono dontwon na etua ho wono nso se firi hin na wo de wonim sade bia ye friend cyst no uge gana baby ebekwa akoduro no na kire se akofa wo yenna nkasa na edi aba se nipa bebre kidney na crisis kese na paracamia disease kese kidney besia woda ho no wasu sa pepepe na meka no wasu
kidney no wo hwɛ video no a wayɛ ho ya pɛkyɛɛ no wɔda hɔ kyɛ sɛ ahoɔden deɛ ebi ni mu koraa na ɛno na wobɛte ɔkwabara ne bɔ bena mensisi memfim maki ai saa na ɛbɛba kyerɛ sɛ kidney na wono o yadeɛ wɔ mu o eti wɔtwe wano wɔtwe papapapapa eti sɛdeɛ sɛbesɛbe kaka ayɛ wɔ na atwe wɔ adagye bi ani po so saa pɛpɛpɛ na ɛbɛkorɔ eti mesrɛ saa mmerɛ yi wo sisi yɛ wo ya ama wɔkyi twe wɔn mfe twe wayɛ ase hɔ no lower abdomen ha na ɛyɛ wo ya deɛ a mekamfo ama wo sɛ tua na mɔntɛmpa na wanhwɛ yie bɛduru berɛ bi na agye ho na agye ne ho na agye nsɛm yɛka obi wɔ kora wakɔ yɛka kyɛn sɛ wɔ hepatitis A, B, C, D wayi n'ani o wayi n'ani ɔno nko ara na ɛni adagye wɔ kurom ha na sɛ wowu ni adagye a ɛnkyerɛ sɛ yadeɛ no nso ɔno nso nya adagye woyɛ kɔkɔ a baabi deɛ ɔde wo bɛduro no wow adwuma no ɛdene ma me so mu nsɔ kyerɛ sɛ mete wɔ na mede m'ani hwɛ nneɛma paa egu nkrataa no so nipa baako a anokwasɛm ni na me hometi o ɛno nti mesrɛ ɛmfa wabrabɔ ɛnni agorɔ na ɛmfa nyɛ akwadworɔ adeɛ bi te sɛ liver yɛyɛ brɛboɔ saa mmerɛ yɛse fate liver adɔntwɔn no na sɛ yɛtwa liver photo kyerɛ wo na sɛ fat ni mu a ɛyɛ kama fat wɔ mu a yɛyɛ grade 1 grade 2 grade 3 kɛsɛ wa wona mo brɛboɔ no mu asɛi enti hwan paa na obuafoɔ hwan no wadamfo hwan no yɔnko on se yɛsɛ me yɔnko brɛboɔ no ne di akagyina mu ɛboa yɛ akwaniasɛ nyinaa so susu na gye wo ho akyinye saa mmerɛ wo tie so obi si mintimi na ɛna yɛfrɛ no na deɛ yi firi mu enipa wo nam wo homete saa adeɛ ayɛ brɛboɔ yi mu ma sɛ dɔntwɔ yɛka no sradeɛ saa no kyerɛ sɛ efia nkasa ayɛ brɛboɔ yi mu ma sɛ dɔntwɔ wakwa koduru grade 3 grade adenti na wɔsɛ basa ɛsɛ sɛ wotua na monte me kam watere de fati liver na duro no ɛnya adeɛ a ɛyɛ adeɛ kakraka biya o enti na ɛsɛ sɛ wotua na monte mpa na wo ba ne yɛ ma waduro ne yɛ cleanse liver no ye cleanse kidney no na bibia deda na kwa so na nso nya wasomdwe esan se ye kan ye ke wa guru fie nye wo meya wa adwen a India fosi ni na me was you are busy dying ya wo wa busy dying a wo da he eti wadwen ho pe wo ma na ho na ado omugya ne kora he na ado omugya mpa church numbers ne ntem na emfa nya akwadwo yade bi te se fibroid ono so titi nipa a obi a waya ayefro a wo kwa nani agye ne ho ya wo foro ka ye do chese awo de wanhwe a wonya bi na fibroid da ne yem be me so prostate a che no ama sesi a ye kasei ye didie ni nti yade bibia ye possible o me ho akwala 2 years a prostate a che no ne nana be ka chem sa akwala ni nti menwe so me say ebi ana ye infection we so de ade wo se be de kwa ye say prostate Adam say na dey ba asem na abrewa wo ke ampani ampara eninti mesro bo modi na gi number no na fibroid no yenye ho adwuma ma prostate no nso yenye ho adwuma ma na ti me dwonso okwabrane a wonam a wonti bi dwonso yi a kyese dwonso sopi na dwonso no kyese dwonso sem ne yade a ha adwen pa na wo de me kra me aka imagine obi adwonso de wona gina no tu na pem we asem papa fa number no tu gantem na obi bia ntwa na mo no fna ni nkire mu o me na da wo de sese so wa so me te ho dwonso de wo na wo so dwonso so na hye we ene se dwonso na ni wo o pe ba bi kra dwonso na wonya dwonso ya na ase wo ya bodo now the tower ya say was me ma Mr. Yet asam so yem frey 0244 54 54 44 44 22 22 0244 54 54 44 44 22 22 tell us here 0200 38 38 31 na enkomo to us WhatsApp no so 0555 79 78 okwabrane to twe no wo se mentose yeze ede ba hi kra ne ye na mu utu na wo na be se aye sisirisi de mi kire diabetes amekuru pa woni made aye fre ne sekuru okwabrane nipa mobo adana papa bi ko ye surgery okutwa ne nan anopa na ya broni ni sparking machine yeze ono na to so nipa 50 ya ye twa o nan we asem papa ana ona no so aye twa ngesi etwa bonkuma ye ntimi ntwa ni phone
sɛ woammɔ mmɔden na woampɛ duru ɛbɛboa wo ɛbɛyi asikyire no abɛte soɔ ama wade wo ho no afei asikyire dɔntwɔɔ no akyekyɛkyekyɛ wo ntirim ne ɔmɔgya mu no afiri mu a ɛnyɛ adeɛ sɛ yɛnsɛ ntwa foforɔ wodi kokwa yɛbɛsɛ twa foforɔ na wa wonam yi koraa woda ayɛya mpo hu nyame wo sɛ wobutu hɔ no adeɛ na wobɛhu no mepaakyɛw ɛnyegye wo ho akyinye ɛsiane sɛ onyame bɔɔ yɛn ɛna ɔbɔɔ nnuane wɔbɔ po ansa na wɔbɛbɔ enipa wɔbɔ hahan ansa na wɔbɛbɔ nipa wɔbɔ deɛ bɛboa yɛ nyinaa na yɛn yɛse yɛdeɛ yɛaba so nti yɛyiyi bi afirim aya na yɛ mwanwa na fish ne yɛnyi mfirim fish deɛ yɛdɛ mmoa nti aduane no so yɛdi ne yɛasa aka sɛ yɛkyerɛ bibiduro bankye kora yɛ bibiduro bankye fita no na aha deɛ mentimi ntena ha kora nka ho asɛm na aha deɛ hwɛ yadeɛ bebree bankye aha hwɛ yadeɛ bebree a mekan sɛ ɔhonam koraa yɛ wo ya bebree na wonyɛ aduro na wode nso fra bankye aha na de twitwi baabi ɛyɛ wo ya no a ɛbɛdwe wo seesei a na mmom bankye fita no a yɛdi no me kora metu kyɛma no mehu yareɛ ɛsa a na ɛboro me so enti adɛn nti na wodi bankye na wowie a wadi nkontomire so yɛ duro kakraka na wowie a aba bɛka sɛ wokyerɛ bibiduro nti ɛsɛ sɛ ɔde palava sauce nti wokyerɛ bibiduro nti ɛsɛ sɛ wotwia na mɔntempa na ade w'ani kyerɛ mu wɔ power specialist Herbal hospital hepatitis B a yɛwɔ hɔ na seesei yɛa nso deɛ Awurade adom yɛduro ɔsa no yɛyɛ adua yɛ a SK no sɛ wɔkyerɛ twɛn wɔ ɛnyɛ yɛ from kuro no nko fisi yɛ from kuro bɛtena wo so a ɛde yaw bɛgya nipadua no so ɛno nti na dua yɛ SK wɔ hɔ sɛ bɛte kɛkɛ wɔ yɛ funu no mu eti yɛ from kuro ne ma ntimi ni ne yɛ wopɛ me dem so ohia ne tu akɔnɔ deɛ ma yɛ ntetew saa kwa no so na ade yɛ yaw bɛgya nipadua no so deɛ SK yɛ dupa ɛbɛboa wo ɛho nso nyɛ den eti Herbal shop ne pharmacy shop no wonsa ɛbɛka bi wɔ hɔ yɛwɔ adua yɛ cough care Herbal mixture ɛno yɛ ɛhahama ne nubra a ɛboa koma yɛ ahra wɔ mu adwuma eti ne wade de atena no so akyɛ no ɔbɔ wɔ yi mframa ne nyinaa no onya adua yɛ cough care na wahotomu a ɛno no na me se no nom no yɛ no soronko kyerɛ sɛ yɛdeɛ deɛ ɛwɔ frɛnti ɛnyɛ den sɛ baako na wonim no na emom sɛ ne yesusu ama no nom ne saa na nya dwuma pa ɛmfa ɛmoa wo na nsan obiara kɔda na mentimi na me se da papa bi ka no brɔfo na mekae a meka ne nyinaa ne sɛ honam gyaw Ghana adwuma nyinaa yɛ honam yɛ wɔ adwuma wotie wobɛsɔre no wobɛdi nipadua na yɛ mmerɛ wotete o ha yakɔpɛ adua yɛ ointment ɛno ɛna ɛyɛ honam nani adwuma na duro saa siesie honam nani eti sansa biara ne yakuru nkyire biara no onya dua yɛ ointment a wahotomu ano no gyirika mɛma duro me se bɛma obumpa aduro no ɛne na ɛyɛ sisie no mu adwuma yɛ kotodwe no mu adwuma na mogya time di afusane yɛ ɔbɛma num na renkyɛn a ɔba ne nyamu atenkapa na otimedi ho adanse pa frɛ yɛ 0244 54 44 22 0244 54 44 22 and 0200 38 31 ye ko idie ye to ankomo no so WhatsApp no so 0555 79 78 me sense mpase ne ye nte ho atua fisa ne ohye fridge mu ne yete ne ho penten kwa na otwa wie ye na ote se ne me ne wutie yi wanya nu pasa power de ne bi na oya asobrache wantu anamo no ana ohye ba bi ohye bra na ne hinta mpo no bedadi ye wonuro no se ye beko no wanyi wahoto ye wonuro no se ye beko no wanyi wahoto me da se aha ya Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mu nsem dwumadie no na wo hwe na wutie dia meje so de Marcos na ye betu wan na mo pa and I know you could follow up boss that was Saturday no case ye ba ye di ho akire e ko follow up no e wo boss ye no na kire say wo case na wo de ba ye betu ho anamo Kumase Askwa ene wo ye name on main entrance ene di ehwe ne mu udru wa oso hwe Akoma FM na uhunu a udru gate wa ka kire osiki say make Marcos office Akoma mu nsem office obecho na wo de wasama ye newsika nti oba fresh 0530 507 849 0530 507 849 0245 301 462 0245 301 462 oba na wo yira kwane na wafre ye bejo so mamene menuaba entoa ye nkoma twetwe ni so enti Mary okay na papa no oba ye no Elijah yawe Elijah na nani afi sabra na wo mfie be sen
Number 37. Me patch obi wa no kesma me. Pacho 37. Now we're 37 Pacho. years. Now o my saying. Medika wo first born ta 4. Mema mienu. Ansa na bema na wo free mu nso gya me miensa. Na no nso ma mienu. Ono ne de na my. Santi wo dia na wo ye num. Me pacho. Nti na onim se wo menum. Me pacho. Me pacho. Okay. But ono ba ye no wo bi san say owo ma. Me pacho ne de mamusa no. O ka kire me se ne re na o free me won na anwoda. Nti na eye wo adwen se Oniba aha na me pacho na me se oniba wo ho. Okay. Na oba ye no so edi science na oye ho ade. Me pacho na otwini mu a. Hey. Na watwini mu a wo hu no omo kan ne ma wo no. Me pacho say bi omo kan ne ma wo dwoada. Ne kwasi ada no aye ho ade. Me pacho na oh so waboa no ho o ska wo no. Dabi ade ne jaso sa. O se ne ila tena otu ne ila wu mfie mienu nti watena wache nti se wonya oba na senti ase ya adwuma de ni ho ska wo no ho de ni kwa se wokosa aba. Na de mfie mienu no se no kra se ne yire free mu mfie mienu nti mfie mienu be ma nti no oni bi. Ya se ne ho prem no gridi sa. Ne kwa se me no wodi bi pa fi se o fa me ware me koye me ho ade no okoda oba nche ma obi be ka kire me. Me koka na ne bu ofu. Nti na wodi bi na me nima de kwente ogina so be ware me saa. Me kwa de me na ade na won so wo pre ho because emputu me hunu wo dwoada me koye na watwe na mu gridi koye ho ade se nti na wo nsuro. Me pa cha o me de na misuro na me ma me na ka se onye nipa boni ni no munnim no e wo ne mranti brem nti ne yere nso ofiri mu no munnim no nti wonye obi obetimi aye me boni nti ene de ska wo ne ho de ya nse hwe se me ma kwan se omonye. Papa no why breaking records no because Obama awade aye ntem so pa ne sa awade se obi ahia obi na watwe ne mu ano watumi aye ho efie de waye me pa cha awia kwa ya asori so de me pa cha ono kwa asori ana wa sorry me pa cha okoye hu anso waja dada de nti won kwa asori bia nti wo asori na mokokọ ye me pa cha na bushia for by om de tena se je bibia bushani bie ni wa woti bibi ho kire wo me pa cha de bi wo ware me wie na hye me ka wa na nsa na ne sister ba ko ye ko fie na waka me se wo yere na me se wan kan kire me mukọ hene fa fie asante be kwa ye fe ba bi bo full ho na be pa ne free enti fie ho na mi wo fufuo ni nua ba no ka fufuo na me na me wo na otin kakra na omusuru nti otin kakra de kire me se papa no e wo yere na me nim na me se me nim na wo se ne wodi konkonsa na a kire me nti wo sere ma me nka ana me se mate na ono ko one ne yaka one ne nka se nti ma me nka ho nkire no ba sabre no aye ho ade no aye ho ade bibia wi ya so dem ne fie die nyina wi na wo hia wo no wani kan fa wa nkọchia na busuafo e pa che de bi wan fa ma nko fie nti na wonim busuani bia e pa che de bi kopem se momu hyehyɛ awade awie ya busuafo ba e pa che sa pepepe busuafo ni nyina hia na me de ba no so de ba na ekohia fie na ye je de be chie no wonder say asofo ne kan say awade we die because na eyentem so e ma wo say omo benya bre ne be ma na di nkomo aye wo mo hwehwe mu nti na omo anye amoso pa che ne krepa yi nhira so ope e no omo ye nti oware wo wie na di sense na wode wo kokoro mu pa che osa oja me ho ma me ekọ ne kura ba nti be 2 weeks na osa ba e be ya so dem so de kan ho ansa na wode me ko ye wie ya na dana na wode me ko ye okay let's just say ansakra na oba ba ye ho ade no mu anya brempo anko na kura na se a o ka so ware wie odo be ko no pa che yanko be wo hwe se de kura bi aseti na wo kura sa na aseti na wo betumi wakọ ba bi sa ada pa che be ma ne wie na eni me mo ye de ma me nti me ye seja enkura ni nti obehwe me mama me de a de atie bia metena ho ukuru wi na mfie se ansa na wo de hia yawe Elijah pa che be 7 months ukuru wi ye pa che wo ye wie ye pa che aboso menso pa che adan abusuani se be ma na mefia mesre wanya me ho ade nti we nya ware asese metena sese me yekuna nti obi akra mfie me be ma na abusuani mfie me na ma mo so de obi amfie me nti na se aho kire wo na ma me di akire kwa wale papa ne sa because na papa ne ese ne nsem wo bi pa cha o scanso pa cha okuku pa nti dana amoko no kwa mu no waka kire se wobeka no kore ne de akire wo yira na mo na kura ho wie ya ni kan kwa kura wo bo full sante be kwa ikro bi bo full ho na ni fie ankasa wo busua fie
na ma mu da mu sie na one de ba akon nti ho na ode me call ye nti e ko tena ho be 3 days wasi dan ye wo mu ne ho afa na ne krom de afa na wa start ne krom de a wo si ba ho ne de na ye se o ma mu fi a wasie na obi anu afo obi afa maako nti wono ne dan na ode me call mu na ye tena ho be 3 days ansa na ye kwakula ho nti ho na waka kire me se me fa nche ne se wan ka no kra fa nkyere me na waka yanka me mpene no kwose wo ba pe no ka so wo yela obi a mpene na die ti no wa yere no kwase ba pe ono so bibi ncheje no wose maame ne ngo maame na nyini na ni ba bebrebe yi won san ni ma wo baabi kura wo so won hwe wo kula be me ensa se nan enti woni ma no ase exercise se woni oba ntena se no oba ware se de santifo wale se ne ye yire tena se wale nti wo hu akola peche da se akola bi da na so usu na se won de ko wo nchen nti opo oba on ne betena se na wo hu se we de me yiri ni me ne wo nti ono de da na koma so da nyina na oba na ti ase na wontimi enwale nti oba na frimu dia se wale no hu se oba we de we santini ba woni nti fi na we ni de we siremuni kajagani ada kajagani de ni wo a de che anye ye so oba no atwa bla no wan ka no kra nkyere nti wa sa ho ne de wa so bu bibia wi nti ho ne de minya ohaw bia se bia oba ha mi ana se bibisa ti akire na mempene oba ne se wono ne kan so nya no kan na how because what not say like so odinkai catch us or yeria menyi ni se nka beti ase na comment ase se na o ka kire me se comment ase bi se wo kan ma na o mo mpe no o ka so wo yela no o ye ko nti me fa nche ne se wo de asie mi na oba na side ne de wo siesie bibia oba no ko wo sirem ti wo siesie bibia wi ama oba na ti ase oba no wo ho na wo ko sirem anu oba wo ko sirem anu oba nti ho ne de nka me nka makoma nto meyam na wo ma siesie ho wi me ko duru enso no na ye no kure se wa ko bibia wi na afi oba ne se ompene na fe ye dan oba ne se wo na kan o ha me wo dodo oba ne so wo hwa wo be wo dodo na da efa ne ho bayi se me ko na me de nkran so ko me de o ma papa wu ni ko miensa me di 2 ko nti na onim se ya ba ya nti eja dwapade ni nti na oba ne yesa no se me ne wo a koko fu ekes be say ande mi timi so eso wako me kompa me ko ni nyina mo sitere pa twan na wo kwan so amoska dwete bia afa tonto ne ma na ho ne de o ma mi ni dwa na ono opaduane nti se me ton ade a me ma ntem kombede no nti amama afa de ma nso wa me ti so da e wa kura ho kopum se odi jai me ya Elijah so opaduane wose na aduane de on fa eni agoro kura ana so ko di dwa ba no aduane amene de wose nte enye ntem ano no odi seconds bia okofo ba na aduane si wonti ono de die nti o ma na oba bia ne ho beto ande nti o de ma nto ande da titrafie na dafu nti me kwa na me ne ko ba no aduane nti tam so na ma be fia be no aduane na o mo sa akọ eti mi ko be 3 times a day nti nya dia obetima ma di dwa nti wa ma nto ade kwapum se me na wu ya wo hye fridge ma ye ba yi a wose wa kire me nyansa na wa ama wonsi ho ne se obeja me ya ne sa na me nim se obeja me na afa me ne ho adwen dada enti wo kwa ye ne di science na ire no wo start ata wani busumi mi no pepepe no ba na start no so why dey wo crime ne say wose wono na kan enso ontumi ono na kan say papa de be wa by krade ontumi kurenti na wanwale ni kurum sirem ni no ono santifon kwa no ofa wo monti kula sampa de ono na kan so na koma no entumi ema wono ne yaye ne ho ade ti se de aye wo ya busafo ne kire se omunim se ono wo yere na ono de omo kosire omo mienu kosirem omba omo so ma ware busuani bia nyina ho an kire se oye warefo nti ono de omo nyini ntumu se oye na me na busua ba fia besere me nti me na omo gi mitum no omo de omo mienu no so ko wala santama ne nso enkire sa nso oba ne so de na mane kire sa nti o ma ware to ma ware ne de omo ni ho asem bia kana omo ni mo no nti me na omo gi mitum nti busua ne ma papa ne nya idimi de ware me no ese kro ne sa ba na gyaye omo ntam so asa tete wono wasa kofa foforo se wo gi me manketo na koma sa oba na kofa ne sesi ne na ye me ya no won hwa nkwala no na wono esa no wo twa sa won hwa nkwala no wo gina koma na yere nkura nsususa won hwa nkwala no se ma fa na amane de a ene ne kapele kura nsi nkwala ne nche biem wono ne first born o say o ko 5 years ana fa na ketwa ne so ko 4 years ene wo ba kuna nche anche kura no wote fom kura te tama me ba wu nyina no wote fom asa na me ba wu asa na wo so da nante anche kura na me se nyin se me yefum mo ha nti na me bom ho ba na me no maduro bi nti na me se bia bibia ntimi nsi nti me hu ya se me so wo be wo ye no wo be gi be ma no efri ne se mo di awo no na ya wo na ha no se me ba na manko manwo di anka woni me nkoda
ba wona me start say me wona say me won tentem to ka Kasa ni kuro so pa wo no ti do kokofa wo o ka che papa ne say o susu ni me na ne say me yefunu ma ha me wo papa ne say be ka kire me say me yire say susu ni me na me yefunu wo ha me yefunu ma ha me won tentem ana mo da no ba ete ho ene de say eda ne bo ho nti ebeta ba say wona ene no ote sound ebeta ba say wona wona timi gya no na obeja me na kire meti ese ono so agya no kwasa kofa foforo se wo gye me mana koma oba foforo na kofa no asemu a minti bisa be ma what na wa ma be ma na kwakọ ware foforo aba na wo be ka kire wo kunu se onsusu ne na yere ne na eno ase ne sai afi kra de be ma ne se me metima tena ware na se a agye so o hyehyem la ma metima di so dia me ka ware no emran ne sai o se omo da na makose omo kete omo sorry a omo dwunso na mafa ko hwiegu cement me ni sa hye de we su sa de a enya de a ware no metima ka ho ntimi de me mimra ka ho etiawa just papa yi ani ayi asante be kwa ye ho sa efam ono papa no wono no odi ho pa o was kapa ene bu shim de na kakra wo ne nsem obi ntimi nka na sam beshi wona be kwa kolle bed no amodwe nso na mafa ko hwiegu ama wo ti se mini so de a ena o time na me sister amla we nso de mini ntumi ne so fi se wo wale me kra wan fa nche ma sister wo yele ti se wale me we na wo hye sa amla we de mini so ena wo se mi mu ade edru won so se ono obeda oba ba ko no so be ba bele bed na modwe so gu kro oba mu a ono so be fa koto de won na pani ntia wale no so na ona ne dia na ma be ka ho nti ono de won ka ho me na sa amla no wo hya ma me na me sister amla de mini so nti ma wale gya yase ya na no memu ade se wontumi nkofa enkole bed street so nti wa mu ade ene no se memu ade epatwan epatwan nti na oja me obeja me si ho mu bonkro like abusuafo no mo tra sense abubu epatwan papa mo frɛ no ekire kra de menyem no kwa na nkompa ade nyinse nti abusuafo no ye no twetwe ne ho a na oja me ho kɔ wa anya ho asɛde bia na papa ipa bɔkɔ de yawe Elijah me ti won mu asem nti me hu se de mi sika no bɔkɔ de wakɔfa wo be twa no ntro wo phone ma me hwɛ wo phone ma me say Elijah na efrɛ wo a fa no tu ma me wakɔfa oba se ayi me ne me yire ba ko ne be da bele be na ya dwunso gukura ba mu aba fa akɔto obi nti sa me wo papa Marco na ho ye boko pa na so nyame adome ho ye pa doctor mu ho ye obadwuma gidigidi ne ho den papa ye be ko Carestas Ventures ni akwakoje Zahara edupa eben yenko Marco medase awakonya kese a ode amame na mede enchia pace sufri currency kaso ye ema ahwefo ene atiefo nyina na eben metena sese na meje makonya na ohun se currency nupa ewo dwa so aye frɛ no Zahara mixture, Zahara G capsules, Hindi Herbal mixture, ene Zahara man capsules. Ye no ihun komo. Emu adanse ene emu enchichirimu. Ane ye de besum awie. No do fon komo yasase. Ye de ye dry friend no Zahara mixture, ene Zahara G capsules. Ane edi kan asase won komo twetwen mu. Sa dro we mienu eye dra oba ene bema etiminom. Se oye oba na utie me. Na infections pa hawadwen oba bi wo ho a infections no adokoro na ma to the extent to say akon for so many years otuti a ekọ na aba oba bi wo ho a infection bi to say gonorrhea syphilis anase chlamydia ene na betena impempi no aya na eba ne saa etimi ma ensansan bi etimi etigu na himfie ho prekesen oba bi wo ho so a etimi egya no dwonso ya oba bi so ho etimi egya no sisi yale se oye oba na utie me na innam yare ene wabetena oba mesrew mentena tena ho enne edura aba oba ebeboa wo ebeko infections na hawadwen no innam yare na ede wabetena for 10 years wako akwa ohun sisi bia oba Zahara mixture ene Zahara G capsules no yade eduro no abase embeboa wo oba bi so ho a white anase odepo hanadwen aya na eba ne saa etimi ma ensuo bi egugu na asabi pampan ewom oba bi so ho enam se odepo na white no atena no so akyene nti no etimi ma na himfie ho no ebie kakra ti se wo ye oba
na saa wo how ya mesi su se wo bi ma oba Quadra store pharmacy shop ba bia ye ton oduro Ghana ha uduru ho a wo se wo pe Zahara mixture ene Zahara G capsules enu ni adura oba mi di ho adanse akamfo de amansa onoma wo ode po na atena wo so ache no enkekaye nkete na ha wadwen no onum aduru na ebeboa ebeyi ni nyina ade afiri ho na sama wa himfie ho no ache yopo sa aduro we ehya ye aduru a eboa oba bia ontimi emu ne nsa oba bi wo ho a 2 years ni onya no menseseda 5 years ni ontimi emu ne nsa oba bi so ho obu ne nsa ba dakrupe na etwa se uyo oba na otisa adura ene midi ho adanse akamfo ede ama se beboa wo ene Zahara mixture ene Zahara G capsules se uye be maso na wo ho na inam yare ha wadwen be ma bi wo ho abafa inam yare bi tise gonorrhea wakowura tokurubo ni mu eba ne sa be ma bi wo ho a ne be ma no etimi efon ne be ma no etimi ensansan bi etimi etoto ne be ma no ho be ma bi so ho a enam se yale no atena no so akyane nti no impempe no obo se wa na ensu fita bi ensu man bi afiri ne be ma mu eba be ma bi so ho a impempe no eba ne sa aya na odwonso na obre papa obo se ochim ansa na dwonso no etima ba ewa obo se dwonso so eka ne ntentem sa uye be ma na uhu saa niema we ewo ho a me se mentena ho enye sa ebetwa wo madabi na be ma edura me se aba ebeboa wo midi ho adanse ede ama wo ene Zahara mixture ene Zahara G capsules na sa edura we mienu aye edura ebo dofo bia bon sete bia obedwale awie na isa ne ho keka no na ye sede bibi enenam ne ho no sa de we ene na betena odofo Quadra store pharmacy shop Herbal shop bia ben wo se wo pedro na ye friend no Zahara mixture ene Zahara G capsules na sa edura we ese ebo dofo bia all sapa hanadwen obi ho aduane ntoniye ma na oteso na ohuna mane na obobena the moment obedidi ye pe se amane hunu no esa ato aso ewo abo se ne boa no nyina ehhye no ne mfe odofo wo alsa na edi 10 years 5 years a wakwa aye krankote so no me se me no tonchia Zahara mixture eni Zahara G capsules no ya de eduro no abasa ebeboa wo na sa eduro we esa eboa dofo bia owo weak immune system obi wo ha me se onante ko hane kakra bia ubon se oteso na ohuna mane pa ono nko abo se de bia ewan ketenkete wabo 10 years in order for oda hombowa na ye eduro anuanu duro bi wo ma odofo me se ebeboa abustu immune system no enu ni edura onoma jalie bia entimi emetwifa onsonko odofo Quadra store pharmacy shop Herbal shop bia ben wo se wo pedro na ye friend no Zahara mixture ene ne capsules ye friend no Zahara G capsules no enu ni edura onoma ebeboa wa jalie bia entimi embeha nipadua no odofo die number si ebia na bibi ekire wadweno so anasa unti bibi ase friend number yi 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 Otherfor yabeko ye dry friend no Hindi Herbal mixture so na say draw we Hindi no e draw current second ye abadwa so na ye draw ye de abasa embeboa dofo bia malaria fever hanadwen obi o hade bia nanum ato ubo se ono nko a ontimi endidi enye kama de bia nanum aya nwonwono odofo bi so ho a de bia mo setipaye na nipadua no aye hyehye ubo se osore anopa na aposo enyina eya ne ya odofo utisa me kamfo Hindi Herbal mixture no ene de ama wo eno ni adura onoma ebeboa wo say draw we esa eboa dofo bi a typhoid fever abetena no so odofo bi ho a wakon de bia obetest ahwe no na typhoid mo wa no bi eda ho woni mogya mu todofo utisa adura ene ebeboa wo ene Hindi Herbal mixture na say draw we ekuta enubra ahodo ane yakeka bo ane de aye Hindi Herbal mixture no sugar level na odofo obecheke a
na da bia ekosoro adano ayamhihye no odofo fa Hindi Herbal mixture na eye wodro wo pressure na adano jade no odofo Kodra store pharmacy shop ba bia yeton wodro Ghana ha o mantam wo de bowura ho wo se wo pedro na ye fre no Hindi Herbal mixture no eno ne adura onoma ebeboa ne padua no odofo da bia meka me se ment na ho enyare ema yare no ema wo nyamobo ansa no wotonamo ape Hindi Herbal mixture na ekira kwan eti Kodra store pharmacy shop Herbal shop bi aben wo se wo pedro na ye fre no Hindi Herbal mixture no onoma ebeboa ne padua no na yalie bia esie ahinta wo ne padua no no ebeyi ni nyina e de afiri ho odofo yebekọ ye dry fre no Zahara man capsule so na se dro we eye memedura charistic e de abadwa so se embeboa bema bia se woye bema na utiem ye bema bi ho o weak erection emra agro no maye de no ehọ na animguase ebeka no bema mesrew ema no mo mpesa se woye bema na utiem na weak erection no ono de oso no wabetena wo so tete wa bema mesi wadro eye bakope menye mistake choose Zahara man capsules eno ne adura bema ono ma weak erection na etewo so no ebeyi na free ho bema bi so ho premature ejaculation hanadwen ono ye friend 1 minute bema 1 minute ni mpo no bema otimi yi na adwene free so but still 1 minute no ontra se oye bema na otesa me se premature ejaculation na etete wo no wadro ene Zahara man capsules se oye bema na sisi yale so hawadwen etete wa otewo so bema me se Kodra store pharmacy shop Herbal shop bi aben wo se wo pedro na ye fe no Zahara man capsules no bema utodro na nom na no patu enumna tu oye oba so na utiem na wa hu se ukunu omre bema bi wo ofere ontimi nka to ba utiem ya mesrew Kodra store ba bi eton adro bia ode otwa enumre na de mawura onnom anopatu enumna tu na mreye ne adabrujo na wabɔ no onum aduro no toatoa so ba me se ne nyina ebefiri ho odofo saje na masibiem 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 odofo number isu the TV no so the screen so etu de fa frey bibia ontiasie bia benya daje akirikire mu na de bia meka mesi bambo atrema eye chen ayare sabo kitima mentre ho ma yare no ma wonya mobo ofise na asetere mu tene eti charistic nupa ye de abedwa so aye frɛ no Zahara mixture any Zahara G capsule odofo so to sa adro mienu Zahara mixture no any Zahara G capsules na unu madro na fa Zahara mixture na eye nsuo emene Zahara G capsules na ebeboa boost immune system no na say to infections bia nipadua na se any Zahara man capsules a eboa bema bia waye mre any Hindi Herbal mixture eboa the fo bia malaria fever typhoid fever high blood pressure any diabetes hanadwen order for yemre Ghana ha efa ba bia mesia ton oduro say pharmacy shop Herbal shop licensed chemical shop order for your top it ho na me shop so utado na nyame di mu nti ubaya danse no wakasa charistic edro no eye papa beda semako nyame shaw eben edase aya Akoma 87.9 FM on TV Akoma mu Nsem dwumadi no eno na wo hwe na wotie no na mene Mary na AD enkomo ansa na ye kwakofa charistic ventures Dr. Amua Enupa no na May ma wadawroma ebre amotna se yankasa abushia tenase me pese me hunu kwadu ba ko because one lay bed ya fire dwonso ankoto anwu de wunya boy woye yere enti no nya wo na wo ba be fa wo mo dwonso akohia gu asana what deserve so what na wade na se kwadu be na obo wo ho na mpacho me da se abusia no e ba sa na me ba ye no me papa friend say de ma be ka che ni nti memra ne yenka ena ne yedi kan so akọ asem no so dada yedi ka akọ na as a person go jai me na papa fo ne kan ya na osa de me ko ye nti o ka kire me say o frame ka kire me say papa ne de papa afrim ba do di papa de na wo ho ba one de omre oda ne nsem ti say yi nti wa de 30 million ba nti mi hia na papa ne ho na onfe nsum me na me say ene na me na nko
nti me ko station fufro ma omo frɛ no omo frɛ no ne bo omo ne ka na sɛ o sɛ wo de 100 million a ibeja me kwan nti otu ya de aka no de aka de ne phone so kwa na o de pa ye otu ya 50 million no 50 na aka ne de me bele pa ansa na se akwa na o de aka send me ko be ebulu be eba ne kra no na ma won peche nti To say amount 10,000. na otu ya ene de otu ya Nti say otu ya wie ye no nkura ne hwe no oyɛ sɛ ɔbɛhan dan kora kɔpem sɛ mɛwale a ɛna mɛde me ho afei dɛ dan o biribia o ɔmfɛ ma wɔntɔ ataaleɛ wɔntɔ hwee 4 million nso wɔde bɛba no nso a sɛ mefrɛ no saa nti wɔde abatoa so sɛ wofiri hɔ no ɛnya sɛn wofiri ne nkyɛn wakyɛ na keketewa kora na menyam no sɛ wɔkɔ 4 years ɔwɔ ne akyɛ akyɛ ɛfiri ne nkyɛ akyɛ na ɔmpɛ sɛ ɔbɛhwɛ nkwalaa no afei kora de wɔ sɛ wɔgye nkwa no afiri me nsɛm ɔmo yare a mɛblɛ saa bi wa na maame atua ebi wa gye sɛ mɛblɛ am kan bia blɛ ansa na 4 million kora no ɔde aba nkora na wɔ se wɔpɛ ma ɛno nti ɛna wo nso deɛ wo ne ne nɛteɛ ɛna wowo yɛ nti wɔn ohu wɔn de kyɛɛ mepacha wo ho mo pacha mepacha ɔno na beyi me nti deɛ ɔpɛ no wo ma ne nsa kan mepacha nti ade na afei nkora na ba wiase awia ma no na yɛ me ya no nti last month wɔn fa sika ma mepacha de bi wɔn fa mai wɔde ba yɛ nya sɛ bosom miɛnsa ne mepacha wɔn fa sika mai me friend kra na ohun me lie a ɔmfa ohun sɛ me na ma friend na wɔn peke da ɔmo yare ɔmo ɔkye sɛ 4 million de ba wɔnya hwee fa ho fi sɛ me ni gya yɛ de before no what movie on me pacha me free na ba bom wo catch na no sɛ on hwankola no man pacha ene ne ha me pacha mko school okay mko school canteen no kra no da bi atensidi nti bosome no 4 million pepe bi na so eno wode ba eno a so bedidi so mbɛhyɛ atare so mbɛhyɛ mpaboa hwe fa ne ho ni nyina kra na janka megye ne saa so se kwa de so na kra nhwɛ mu bi mu kra o gyina kɔma na yɛ na wo hu ne sesi yɛ no atete nkola na bla meti asɛ mengu yɛ no wo gye nkwa na free me nsɛm ba wo kɔ yɛ no de na wo ma na wo de kɔ yɛ no na bɔne o motika me pacha ho ne de pacha no motena kama okay mama kɔ na me ne nua ba ni nkɔmɔ FFA Summons Vital guy was here to say. Oh, Papa, Mama, you're quiet back, your name, your Elijah Edinco. You, Mama, could say, we idea meda was say, na mada, I shall phone now, so I say, Sabri made in Chia Strong Con, a free Pimson Company Limited. I cover by a Dr. James Amwa in chain edema bia. A doctor, a bisasa pomudin, et saying, Doctor say, and crassica and my dear my own phone and cadum pay is answer ye quiet bay, sikabi by ye pay a dientia. I was say a toya bossy, na ye share pomudin so emma pomudin who here is answer a winning qua a bay a day and a sika wo penodani dawet to me a call now a quack pebi. And auntie and a doctor and I'm nim dear so I didn't wrong was so me no abe jamaso. A Summons Vital Herbal Mixture and any capsules and a free pre-care natural powder and as a precursor powder. A free Pimson Company Limited as ye. Mr. in race on Sakabia ebe boa pa. It's answer in Rono Equitanian in Rahu Dropi. A boa SCC ni Pegiano. And inti a brebia wobete or yaw strong could be ever ni Pegianim no. Titru and a waposu sissy no, Mr. Bomodin anima onsa enka Summons Vital Herbal Mixture and any capsules nibi esanse edroni kuta neuroprotective properties ahodoɔ pii sanso so and a phytochemicals ahyenema afei ade ba ko ɛwɔ edro yi mu a ɛma edro ni danso kra na ɛwɔke wonders ɛyɛ endorphin a ɛwɔ edro ni mu no endorphin ɛyɛ ade bi a etumi so ɔyawa no paa ani nti abra wo bɛte ɔyawo sronko bi ɛwɔ wo nipadua mu titiri ni wo sisi no mesrew edra American for the amount Summons Vital Herbal Mixture and capsules wunya edra yi bi na wo no mo a wa wo behunu se wo sisi no asabi wo ya ana sugar no ebetene afei oya wo no a wo sisi no efam ni nyina no eto betwa kra wonti biem die ntia enam sa wanom Summons Vital Herbal Mixture and capsules na enyane nura hodo pi ahye ne mane nti no ebeboa na asiesie oya wo a wo sisi ne namu oyawa wo nipadua ne nyina na mu no ebeboa na asoni nyina no ama won so watumi ade wo ho sabre obi wo ho ama akosu wo hwame ana wo tie me ono so ne de menstrual pain oba fefe menstrual wentina se ema menstrual pain enje wo mboso menstrual when is that time of the month na sa oba pa wo bu nsa bomoden ase
woma wure emfree Semens Vital Herbal Mixture and then the capsules esanse se wonya aduro yi bi no mo a ebeboa wo ama wo ba pa sabi emojafin a wase wo bu nsa ne nyina besen kɔ no ebeba besen akɔ a oya wo bia ni akiri na sa wono maduro yi nso a na wo ye obi asabi wo bu nsa wo moja no emma yie eba kokoko obi wo kra ne de makra ne nso oya ono ano no de wote mesrew wonya Semens Vital Herbal Mixture ne capsules ne bi no mo a ebeboa wo ama oba pa mogafin a wo bu nsa e wase besen kɔ no ne nyina beba a chese ebeba kama na aba besen akɔ afei wa won so ani da na etete wo mra wabu nsa no se wonya aduro yi bi no mo a ne nyina to betwa ama won so wade wo ho anya ade a yede obeda ne timetable e wo fi a wutimu no sanso na wa won so won sa ne wo nan etaye wo titiriti no eno na ya me kan se eye poor blood circulation na ekoso e wo nipadua ne mu chese moja entumi ni nipadua ne mu afiri sane se de wo se eye no enam se wontini no veins no emu asisi na ekoba ne sa eye Semens Vital Herbal Mixture ene ne capsules pe na wo hia se de be ya ebeboa na entini a emu asisi no ebiebie mu se de be ya entini no emu biebie sa moja nso ebetumi adi afuru sane yie wo nipadua nim na akoma no ene droben ne akoma ne ye adwuma ne nyina nso so atumi apompi moja to all the vital parts of the body said de be ya enkoba ne sa wo de da ne da wo nsa ene wo nan nyina ebeye wo titiriti mesre obomoden ase wonsa eka aduro yi a wonfa wo pe ennom hyane nsomaye na frɛ numbers a yɛde to dwai na any doctors no eni nkomo esanse wonom enam wonim de so ebeboa wo ama sabi wonom so atumi afa wo ntoma pa efra ewo wapomuden ho na afei wo ma kyerɛ wo ekwan a ewo sa wo fa so ede no maduro no numbers no 0500 88 90 and afei 0500 88 and so yeah that number see ya bubo ye yamu 30 and 90 no Mr. Obomodia ne friend number see mu bia na any doctors no eni nkomo esanse eyemu nti na ye wo ho mapomuden ho hia ye nti na doctor enam ne nim de so akwakofa enromienu yi e de aba adwama so obi wo ho ano no so eye ni tifa eta pai ne pa enya asabketo a osi ni trase ye asem oma ni tri so a eye asem edura me kanfo e de ama wo eye Semens Vital Herbal Mixture ene ne capsules Mr. Ominia fefe bomodi akopa aduro yi bi se de be ya won so wuti a eta pai wo no ni nyina etubetwa na afei se wo pe immune booster ana immune supporter papa dia ene na eye Precare natural powder ana se Precare powder a free Pimsan Company Limited asye Mr. Ensign aduro yi ho enkwankoto bibia Mr. Bomode ne nya bi esanse se wonya Precare natural powder yi bia detoxify we nipadua no ehohoro wakoma ene wo sa ne ho afei efini nkekanwa bia adokro nipadua no aduro yi eboa epia ne nyina edeba mountain so na afei boost immune system no ama nenya ahoden foforo kra se de be ya se empo yade bi ebokokoko wo nipadua ni mu a enam se wanom immune booster papa eye Precare natural powder anasa Precare powder ninti no enya de asaya de no obenya any chance abare nipadua ni mu afei obi wo ho a ono so na ne de ye hemorrhoids koko etete ne pa ye sabi abra obeja ne nan no ohunu moja wom mesrew ekoba ne sa wohia Precare natural powder anasa Precare powder free Pimsan Company Limited asye said de be ya won so koko a etete wo sabi e wo mra waja wonan no ni nyina ebetumi afri ho obi wo hon so a sabi eya na ne kokobo no etire ni nyina no me kamfo eya Precare natural powder yi bi e de amount se bomodin na ma won sanka bi na sa won saka bi a wafre yen e wo number si so na doctors ena monim de so aboa wo e wo sa kwan ne so na wahunu e kwan e wo sa wo fa so no maduro no ene nioma bi a wo be ya aka ho se de be ya won so betumi afa won to mapa afra e wo wapomudin mo numbers no e 0244 718 557 0244 718 557 and 0241 604
604 702 Metro Bomodenya na number si fremaye eno nti ene ato ye boase na ya bobo number si nyina edi ama na emom hye ne nsoma ye se ye ni Herbal Hospital bia wo bebia enroyi bebia wo benya bi ena ye bebobo suyi all chemical and herbal shops ahodo a ewo man yi mu no wo kwa wonsa ebetumi aka bi sanso so ena pharmacies ahodo ni nyina mu no wo kwa wonsa ebetumi aka aduro yi bi na kuma se wo panido so puade a ene na fa wani akiremu ewo PFA pharmacy a ewo Tafuni Road Junction wo kwa wo benya enroyi doso pua bi a wo pe no eho ena wo benya bi afei Colinac Herbal enso so ewo Ashtown sanso ena Freddy Men's ene Rock Pillar Herbal wonum nyina ewo KO afei Dani Farmer ewo KJT amromo kwa wo benya enupa pay bi na sa wodru Cape Coast ene Importamu dia ene na eye Pina Herbal okwa Pina Herbal la ubenya enupa paybi na wonso so wodi akwa akosha wo how far afei Tachiman Ashaiman downtown ene kaso new market for ni nyina no monso so monfa mani entremu ewo Humble Mother Pharmacy abebie mu a chese Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules ena afei pre-care natural powder no wa fani bebre a wokwa ubenya bi na wonso so wodi ahwa wo how far afei se wodru enkran so dia ene Okaishi drug lane honomo a Repash Ventures okwa mama Repash enro no dodo bia wo pebia no wobenya bi ewo ho ama wakoma atọ yem ane ntimesrɛ obomodin ne hye ne nsoma ye se ye ni Herbal Hospital bia wo bebia a wobenya no ena ya bobọ so edi akere wo no bomodin ne hye ne nsoma ye se wotọ a emfa wo pe ennom bomodin ne frɛ numbers no mi si numbers ne so for the last time said ye be ya wa wotie ya na wo hwɛ ye no wo be sign so afa numbers no 0500 88 90 and I say 0500 88 30 na kope edro yi bitoma ye na no no mesansa wa pomuden ehu hia ye enu nti ene yese agan papa eto sen mama me da se na me insha pa me do ya kuma 87.9 FM on TV ya ba modi asa ya befre yaw Elijah na ye ne no eti nkomo we de watwa fufuo mana ato ne nkwan mu ti nkra ne de enisa nka wodi won ho agorokora na me de ye me ya ba ko ne se ma me wu ko ya wo hu na kire se entro no ogina so de ware wo no Mary na was nka wo sign wachi bu abusu afie me pa cha me friend ba bon omon sam kra de amount me friend papa e ka kire ne se de makogu ni o ka kire me se aware me ni de ense hwe nti se o yire a mentena ho ena se papa ni ho no papa nso ena wo se wo ma wo sofa bebrebe sa wo kwa na wote na wo ye wo adwuma de hwe wo ma se wa ba be ma nkura mienu e de aka dada no enuma asesa ya e wo amo ma ye nson so wa no na bosumi mienu o first ka miensa bosumi miensa anu eden onu so wo bi dada so wada roma yaw Elijah bomodi a na ayi wasade nti no adwuma na akokọ ye fom dwuma na ade nkra de eno no kamu gu awade no nka o ma hwe wafa akọ ba bia nke o ma hwe me ne wasi kokọ na afena na me ni dua nti ende omonyi mfim nti ende ya fa nka ho efie se awade ukọ ware efie se pa cho me ko 3 years is friend na ye fantum wa friend na ye fantum na ye hunu pa cho se wonim yaw Elijah abomodia na yi na sotire bo na beti na ka che nse ye friend no enye bibie ntia de ye ka che na no se wo hwe ne ma no na da woro ma wo bi ai wo ye adwuma wo bi enu nti no e wo se o ma no de ni se wo to won ma jeje mu e wo se wo ye waja asade because sa 400 cities no e ba menyi ni se eno kwa na oba no e de hwe wo mu school e de to o ma no aduane ono so di pa kakra ye bi ti na chesa won so aye wa afam de na ne ho aheha ne kakra so on asase no kwa woni na ani ne yie asase no woni na ani ne yie so on se wugina atro so na wo de ware no koduru ye ansa na wo kra me de sa 1 week ya wade de minti bi da Mary 1 week is saying
Awade sharp sa de na no awade sharp be Mese mempene na mo yese nkra ne kuta me nti obi o kakra wo ne nsem de ya obeso ma me bia so nkra ne nti mempene ene 3 years no wasa ja wo we de waje mesi ho na akoka nkra eyi no ho no ya wa mo kwa adu bia se bia wa akwadwo wantumi anya me hwe wantumi anya me hwe na de nti na wo second akra no odi na isenya ne dia nyinsem wase wopa na woje na papa se opa no woje yasan hu se na wo no obi foforo atwe kula hokula de he me hye hosa na yere obi afem na yere nti hokwa de mimpia bonte ada oyo hene wo kuro mu ase kakra wo ne nsem nti sa na mafre no na yere nti omo ye na mo se papa oba ebusuan na wo se se na papa se se wan kasa wo yere no kra de sie nti hokula wadi fo wan kan kire nke bia nke ye mane nko wose an oba ne se wanya wose an yin se no kra me pa na papa se wo se sei wose wonde matwe asan ti woni kwa de watwe san tem kola papa watwe san tem kola unyini se 70 se de obenya se de obenya 70 years enti unyini enti de amrantie ne mu ba ye no de ka unye bi on wo hwa wo mayo na dachi bi wo to ho wo ma atumi ahwe ma wo ka wo manketenkete wo ka se de wo so wonu kokoo nti wonde ne bantimi hwe no dachi wada hokwa ne wowu akokoo no be hwe no nti wonde de ba de se ye se won hwe ba na mkoto mu nya me nko no didi me enti ma no ne omu wo nyina wo hwe obia wo hwe nkola ji se kokot an kokot wa ji se do ko ba bia de ko nya sa pa de a ti me kra ba ko fra ma wo se Mary okra ai papa ya wo so ban kra ne ma ne de ne wawu won hwe omu bia mu na de odi ye ne ma no ba wo no ba wo de wo ka so wo je no peche na wan fa na ma ne de ne won hwe akola ne bia peche de wo bia wo ye adwuma wo sa enyi ni se okra no be se de ahwe okra oba ne kra ne won ti o oba ne ti ba bi na odi nkwa ko ma na wo betena kula ho ba ye adwuma ti se wo hunu ho asem kra de oba ne ye nkula no wo hunu ho asem e no fa branti asem wo fa de nani afi so kra no I no so asem se say me ye omo ye singiri de he no omo fa samo te fa kompo na mo hwe nkula no mpo de wo oba ne ti ba bi na wo so wo ti ba bi e na wo ti me mana kwa ma oba no ane na about time not reachable. Please try again later. No network nya djuma ho nti se kwa be so de be fa so aye benya no ama na hwa nkura no enu na wo ba bia network wo ne de wo free ho be 12 de no sa me wo koda daada akokura ho ko hya ho de agise wo be krum biem ena ye mesaba saba ka no ti se mu se maba ha de bia wa saba krum eno gise me frefre busa se wona mpa mu ba ha ti me ba ha na me hu se nti so ba krum ya no wo be kwai wo be kwai asante be kwai e bo fa bo full eno no oba ni weekends ana oba ni weekdays wo si dan ho nti wo mu ana waba ana ye bi ba na waba senka ye nya na da obeba wa na nka ye hia no ada baba ho de nya na da obeba em se hia no ye be hia no ebe bu atwense ye be twense ye benya no phone so because ebe ye den nti se ye hu se bia enne obeba na nka aha ne be kwai de ye betumi atuka akọ ye be di akire wo me pacho me wo obi wo kura ho nti e ba sa na menya information ni se oba nti wadawro ma ye ne sa ma ye na ye mehia no because omo te sare ya no masem e de pa enya se wo kan nti ne senka ye te se ne oba na pa na che se ye tuka na ye de hia no baby a wo ba no ye na betina se wo me pacho so obehwe ne mam ye no ma nya de so me pacho mate ma me da you say the month of May ti no ye disua di mame for da nti oba bia obeba no ye be ma ne ntoma eni nti wo ntoma ne akua fama no mame erade nshiramo na masepa ntoma kra ho ye de mame nyame nshiramo me da sepa wa mame ra ntoma nyina atete nyame nshiramo ntoma nyina atete Kafra. Ni kuna wo. Ni kuna wo film ye one ne wo ye. Ye. Nkura ne do. Wo ye sa wo ibo so mi nsu ni nkura ne do so. Nkura ni. Dwene ne ko. Wo di na wo twe wo de putupuru te sa ba ma bi a wo yi oba wo ne nchen. Se wo se wo da. Baba ni tri mo den. 70 years de na wo se wo ni bad de. Na kire se ahomte. Asa ni tri mo ya me den do because adai now ne kaka papa hwe na wo kaka wo nti wo hye da ye ma ne sa dia papa wo bo ho due o ehu papa wo bo ho due o je na wo ye na ehu wo bo ho due da bra mo ba bia we TV ne
Pacho baby any ho. This is Kuruma Kura, and if you are Kokura, the TV who is some media money nation. No, how dear Benipa. Oba, now what she, that's why you fear the answer. I sorry them. Into what's I want ma for froha, one shower more, was me neighbor. A dear na baby. A dear na da beb, baby. Huh? Ono so won him say be me yafrim enkora num goni so nti se de tie bia no obefa be ma nti wanya papa na ni afi a we ye papa na ni afi o kan was na ni afi wanyini 70 years de wanyini nti won him say emrantie no na bia se papa fo no kra se de omo no emrantie bobo ekokra fo so ayaka de kaja na ka papa panyini die na nka wonya 35 years 70 years wonya 35 a eno ane se wo tene wona mu a na wo de ba 70 years we kra wo ha wa adwene be lay bed be hwe ju so to we po na boy adwuma na nka mo adwuma Hodin ni ho san so eja mani nti hodin ni ho san plan nti na ja de mani to e kra wanyini 70 years na se ba hodin ni ho na so ba ye nda ba gine say because of kra nti na Osayo krasi ni ka ho behwie jonsogu one wo yere panyin ada no na wo yere ketuwa emra mehwie jonsongu na obi jonso kra wo enya asam ne nka obi hu enya bobosa wase wa Africa boost ka ya na ye de boy bobosa ka boost enya bobosa yes but said here when you kakra nti no nya dia nti na onim se ono ankasa na onim se kakra wo papa ne nsem na sa amre ontumi nkofa obia sa nti ese se wo fa panyini a obetumi aye de asoso ni mu na che se wobo na ma na hwe ne ma nti se de etie bia nka obetena ho sa na hwe na we wone na matwempno obeware no ekuya wa aye na ye furo ka ho papa hu ebi so bibi wo ho ebi a bibi wo ho se no we jai le sa ya mehwie dwonsangu emu ye na so fa nyai oba enye se bi a oba no na adwon so se pass a won hwie mu na emu mayire num ye mienu nti se me ne yire ba ko ne da wo bed no na me ne na so na ade a chi a me ne na dwonso de agu kuru wa ba mu no wa behwia to agu so won se ko na be si dem boss Marcos, assembly how? Hamming. I said, my power, the intino member, and there's some fools are needy back because of whom so much power. Call Faith Homeopathic Clinic. That's right. What you the confident, sir, to me, will be Maho. Not all mamma can't say, Mr. Mark, who in a witch, me tea be that. Since I am not teaching, never. You're meeting in our density. That's right. Yeah, me and Casacram. That's right. Papa. But as Marcos, as I said, a do cry by a breakthrough discovery via Henya. We are Bema. Was our Bema name form. I get to us and Miss Atiawi. As and when get to us and when I get and Saki to crying, and yet I hear we, it was where I say, so, and I inside a cry, a person about home. Insano, we are na ba kumuti na hu nsu koso ba bia na bia sa koso. Yes sir, udi ohuni, obo akonhoma, utua school fees, but eno kwama ulusu respect e wo fie ho. So we bema, that's our condition I made describe we. E wasem na meka free number na chisia. Bra, kumase ahinema kokobin 80 mu wa. We dey o say bema when infections we treat ya che enko. Nsa abegu hu prekese na bema no so airphone we o say me scenario na making o say me scenario oba wa fa ni kunachi a ono bema foforo ye ne ho adwuma emu ani gi a onya bia chenti o jeje ho no so say me ko bia ka wuwia mu de eside na ka okoka say o say me oboni krudi o say me obi ye adwuma no bi ye adwuma no e masa asem we bi ento mesro yenim obia wo yare enye pressure enye akoma yade but aside dwuma na ye de katita ato ne bema mu a ontimi nti
na yere dress no wo pia ɛho adwendwen nti ɔsan benya pressure aka ho catheter da bɛrima nim a ɛntimi nya adwuma sɛ nipa no to no na ɔde ɔsɛe ɛna kyɛ sɛ na yere no so ɛbɔ din so ho ɛyɛ asɛm sɛ bɛtia na yɛ ntaa ka nti edu baabi ɛsɛ ɔsɛe mɛhwɛ ka na saa na etwa ne tia de onim ne de onim ɛno nti Faith Homeopathic Clinic say ɛma wei ɛmɛyɛ story yɛbɛtumi asesa story na ma wo brakuma se ahene makɔkɔben 18 mo ne bɛhyɛ afidie nim na ɛyɛ sɛ wotumi yɛ biribia na adeɛ baako pa a wontumi nyi nti na ama animonyam anwie pɛyɛ wo sɛ Yesu kura gya 99 na wɔkɔhwehwɛ baako pa ayera wo nti ɛnka sɛ wei deɛ wei nko ana ayɛ den dabi Yesu kura gya 99 na wɔkɔhwehwɛ baako pɛ nti saa baako pɛ na afiri so no ɛsɔ so ma ne yɛ mu nka ɔbaa bi ntimi nya bibia mfi ne kunu na nka no nko a penti sɛ nka ɔde kya na nka ayɛ den mesrɛ me nka saa na ɔbɛsa ne ho yadeɛ so a na ayɛ den bra Faith Homeopathic Clinic na yɛmboa wo bibia bɛkɔ ama nneɔma atotɔ yie na wo so wafa ntoma pa afira woyɛ ɔbaa o menses no ɛma yie as a matter of fact ɛtumi batoa so ɛma ɛboro so wobɛbu nsa bɛwie biara no gye sɛ wokɔtɔ mu gyaduro mesrɛ bra Faith Homeopathic Clinic na yɛmmoa wo woyɛ ɔbaa wotaa contraceptives nti ama menses no asɛe koraa sɛdeɛ first na wo nsa buotie no ɛnyɛ saa na sesei ayɛ agye nsa mu ɛtumi ba tam biara ɔpɛ biara so na ɛkɔ woba Faith Homeopathic Clinic yɛkyɛke wo ankasa ho nsuo we are treating you as an individual moyɛ nipa dukwa na mode saa problem ne baya obi treatment different na mesrɛ sɛ bubo trim entoto aduro bia nom na say no research bi ekosoma ko so nim sɛ ma omunya cervical cancer no a higher percentage of them ma omubo mutim edi aduro hyehyɛ o mase o person na ade ne ekuma bi o tua bi no o sabi no na e de cervical cancer e ko be dana wodie na no a che say na kosi na wo ho kwan ebinom so ye hu say certain percentage of fibroid ma omunya sa ade no enyi na gya sa anwoma no so mesro oba Faith Homeopathic ye de fidie ni nuaba wo betena vaginal steam ane so wo de sa wawo kra na eho na ginsemu abra wo betena steam ane so a eno abeye bibia wo kra ho nkasa ye wa wanhwa a wawo nsakra enko eno nti no bra kumase ahene makokɔben 18 mu ha na bɛhyɛ sa fidie nim na yen kill infection bi e oho bia na bibia enye kama enfama na wukunu ensama o mo piafo na onto nwum nyi waye na eya se de make no e vice versa oba obon homodin na so empaso gronko a onte dentimi nyigi hu nti no na bema no enam echide kwhwa akwada bi a waje obi kunu a onte ase da bema no kwa na nima de cross akwada no etimi yema no enye de na so so oba also betimi de aye bia ma na kyesa bra Faith Homeopathic Clinic na yemwa the side je wawade no efesi wo kinken afenso ye bema efe bibi prostatitis Marcos bema bia after 40 years you grow with your prostate unyina prostate glands no eyekese na eyekese na ho na urethus no enam nti ekamia urethus na efe no dwonso twa na ma dwonso ho aye na ma obi die timi kwa to the extent say wanchemo a dwonso ntimi ma sometimes also no so VIP bus ni shia so monkodwo so a mema ni bitimi wuram ko bush pa do so keke no this one ko bush because o chenchemo ayi from abon into one ko bush ahwa ogun ho ani mo so eno ti say problem ni ye said ye make ya ye Faith Homeopathic Clinic bra na die hu ni say wan sha da ko be chema adwo so na ma ye fe na urinary retention ukonya eno a this ye the catheter na no na ya wo ye bema na we call oncology department or come for no chair a chair labor ward mema etiama omukikam na sa etu crooked to crooked to ya de panie rema ko hwe so kwan enya sam gedo o wunda ma no ahye jarabia nko a utimi hye trousers because atetire ne dwonso botobo ne sere ho obeda hye trousers enti gise jarabia ya wan hwa beka so ye kremoni so Kristo ni pa na wode na mo da bia jarabia ni nyina ne se kateta no bono mesre wo pa ye beye da bia dwonso na agye ho a edi wachi no egu ani mu ase fabra Faith Homeopathic stroke enti amobia no achia emansuo eno nti ono ane ba wabɔ no kaye ne ho ade sorry ahwe ne school ye beye ne ho ade no osi yɛmfa ne hyɛ dɛm na ɔmpɛ sɛ ɔde de adeɛ no bɛgu ne ba n'anim ase nti ne ma no mfa ne hyɛ dɛm na ɔmo nkɔgye awareɛ ne mmra ɔnoa ne ba wɔhwɛ na ma na bɛgyan baabi agyina hɔ ɛnɛ ɔba afei
Oba Faith Homeopathic Clinic. Yeah, shano. Na no e man so ni nyina chai. Enimonyama bem so te akonwa mu krampo na otimi kwota ne ba wari asema na ye fe. Adentina wo de tse dem. O maame na aito no, o papa na ato no. O se abeye kwankro. Fabra Faith Homeopathic Clinic. Ye jimre ahwehwe ne mojem. Ye check ne hunsuo ne body mass index. Ne de ono a ne hunsuo ne moja atwa adro de ama no. Kakra entimi numbi. Penny entimi numbi. Ono kwa. Ye Mount Health Planner. With respect to your DNA, how no, actually, you know, obedi ebebo. Yet so, in should do so within the day, depending on your arena, yes, son. A bow my area within the shortest possible time. Me fear na last 4 weeks, I am a baby coy. Pano Nantiano to me, and never heard Nantia or Nanti. And they are the Nantia or Yinachia, Kikasim Titecratch, Kikasim Bonetai, and the economy. O ma papa asedem na yarewe abekuno no ba be yikesi ana asesen o ma mi asedem ama yarewe no ba ye yikesi ana asesen bisro bra Faith Homeopathic Clinic Kumasi ahnema kokobin 18 mo no ma be chef de mi escalated says nerve on nerves na etwetwe fe bibi leg cramps onam level ground I want you Marcos o first staircase ko to dwo bonkate na ase o dix no ye gegrep the fe no leg cramps e chiwa obi de infection edeba ebi nso ye nyini obi bone density ntim be so porous otere kakra bia na kasa emobu bisro ma mi atia hwa ma na kasa emobu a e Faith Homeopathic Clinic fa ne bra de ontimi ni fufu eposim this ya wa ma na e fiko nam stomach ulcer fa ne bra Faith Homeopathic Clinic oh so you who difference obi fufu adani de ewu because ya wa ma na e fiko say me lecture abiding bisro fa ne bra na yentumi emwa na bibia enye kama and from our phone numbers in a frame 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and now say 0540 710 940 0540 710 940 Marcos, you say when him say adibi koso. Not only the abuse of contraceptives na eman kwadano bu omo santentem no. Ade ba kwa esa koso pass say premature ejaculation. Yeah, what the boss wa 1 minute premature just say atemema bebre ni monyam so. Ama obi wo kra when you ba wa any shopping wa any bibia adako oba na baninche na say na just say if you continue ho ba ni bi the best round your free bibi erectile dysfunction so obenya bia emfa ho ne pills a obefa e de one thought asoso obegu ho ani mu ase na kaises ade na wo ye no eno so side effect we be develop condition be fe no palpitation wo ho anu akoma ne boking so now te fa ko and nam say obema no entimi nya adwuma yinti no opo adwuma no akoto one thought na dia many pills sa de na wo ye no ma animu ya muaye that no awo ni problem e de brew and sana sa be ku be ma no kra kodwo to na ebesa ma wonya condition bi e fe azoospermia chese wo hunsuo na gene and say oligospermia nsuo no ebi ni mu kra it is onu oba no betime nya erection e de aye adwuma but nsuo na wo pese konyem no na wo di nya ba no nsuo na gene enkom wo mu nyina wu so no spermatozoa so and so tikono unim se wa woma so de ba kra nim and no na ama DNA adoso no nti um pese da chombe kwa koye DNA o da teti ye no ndo hu ni tabo bia na wo de uti anye ye na ubehu ye no na bia wo me masem kra atiko ubehu ye na hu nsu agene no we di 70 afi na da be na wo kwo ama oba be ko P4 biom Mr. Obama, for number in the phrase is here 0244 58 38 59 0244 50 58 59 38 and now say
0275 0275 96 96 94 94 14 14 0275 0275 96 96 94 94 14 14 yɛwɔ Kumasi Ahenema Kokobin 18 mu hɔ no ma awɔ nkran abra Santa Maria Abuya Junction hɔ no ma kɔfɔ eduafo nyinaa monkɔ Landry Managers Road up Poly Junction Takrade yɛwɔ Anaji Police Station kyɛn hɔ no ma wɔ Sehwi Prestia Bogoso Amenfi mo nyinaa mommra Old Aseda ɛwɔ Bogoso main lorry station hɔ no ma mmra hɔ no bia megye na yaresa mesro yɛde bia ɛha obia na sɛ Kumasi na awɔ de a ɛyɛ Ahenema Kokobin 18 mu hɔ no main Santasi to Obuase kwan na o de oduru ba bia ma ne chibo fro to tonton na o say o perfect homeopathic clinic na say enuro nkitwa efie hɔ obia ɛbɛkyerɛw bra na bɛgye ɔyarehwɛ ɛda mo sɛ wie so mo gye na botie nyame enhyira bobo dia ne ko faith homeopathic clinic na kwaji ɔyarehwɛ na bibia anya kama Kokobin 18 mu ɛhɔ ɛna abɛhunu wɔnom ɛwɔ Kumasi aya Akoma 87.9 FM on ya TV Akoma mu Nsem ɛna wɔhwɛ wutie me de ma ko spadama ebia na wɔn so wɔ yɛnua bɛyi kesi bi sabi etie bia na yɛbɛdi akyire ane we kura de yɛ frɛ ne nkɔ yɛ tena da ɔbɛba hɔ no na kyerɛ sɛ yɛtuka yɛ de akɔ akɔhyia no hɔ na yɛ ne no atena se saa pɛpɛɛpɛ na ɔdo kesi ne ba ɛno nso yɛbɛdi akyire saa nti yɛwɔ Kumasi asokwa yɛne Kumasi mo ɛna edi ɛhwɛ ne mo wode wasɛm ba yɛ new sika wo ba na wo fom kwane a production numbers no 0530 507849 0530507849 0245301462 0245301462 esisisem kwan bia obedu afa so bia no aha eyo last stop Pastor Julius Akwaba obekwi Akwaba evangelist Akwaba ya elamo pastor ma akokora tipa ho ye ya leja akokora ya leja almost 70 years man waya de pa se utimi wo sa na just obisisa na dwonso ne na yi ansana waya de pa but ma men can't nkofo bi se on se aware mu nsem no eye nioma bibiri na ya na ewo enti wo de o kwa no aka no kore so that ebeboa obibiri ya Elijah so wo ko na aka kire ye nua ba se wo me wo yere wo hode a enka chesenka asem we chesenka wo nhye da ni problem ene enka asem ye ka ababa e wono na amane ni ana ho but se obetwani pa ntro na obeba bedu bewi na afedi a ade ahoma so no kon enti osan enye yi okola nim so a enye yi na ense ne ogitum saa enti ya te se wo hyeda esunsum ni mfidi na obetom enti watom awie ne ono wontimi san kon achi de be anse ne enye hwe mentre mu saa na afi yen hyehye na na yen hyehye na enti ya Elijah no nti wa nti na ogiri se aware be adwuma kan jaja ni asante na ogiri se o ya twese be adwuma na say you onim ne wo ya na problem ne say baby e wagigi sister ye akwaku jani nti say ye wa nke be wo de say ye wo pa baby e wagigi sister ya akwaku jani na o ka tell adam for say na sa ko na to de di to speaker na bo ma ko na bo papa chese se onim se gay ni gina hobi to mi se ona na damfo na ka se na damfo o yina komam ma chire ne nyansa pa ma che na bere na ka se tenko hu oni onim se yi na mi kunu ama sa na ye jano sa no jano ti se nya na damfo no e na de fo no kwa to speaker no ti bia e bi kwa ka sa bi kwa kwada so to what chese bi tu beba. Why do we deceive people like this? I don't need finance. Why that nipa? Ede no kudum pempen so say. Na mama, me obi o skana ma sikania odi asempa ona mbuno. David. Sikania odi nsamfon de. Ma sikania frema o. E betimi ahye at any time. E die sika no. E dia. Koko jato man ye. Efie ejato man ye. Ka ejato man ye. Enti sani oma we nyina mo ehye ba nipa de mama say woni one Ghana city kwa na wo nipa twa ho hia to da na de obedi nya paf na obenya obi amana abem sisia
obi kwa be kan kranche nsem ade ache wo ma ache wo re ade be dem sikani de wo sikani a na wo bu nipa wo twi nipa wo do nipa eno na ma wo sikani no ewie pe yo mama na sikani a wo dada nipa se wo sikani wo nam nipa so obi aka hwa wo ntie se da wo tini wadam funu kwa kasa kwa cha se wo mu nipa wo mu nipa se ma chire ni nyanza boni be no de wa wo che nyanza no boni be no de wa wo che nyanza because we am labor that me shejun so boni be no de yo me na me pese me tia se sister no ye ni se na so we ni se to kasa ma chire ni nyanza pa na me tia se sister no ba kasa me ye ni boni we nti na boni be no de ayo wa ba be share nipa na wo twe so be ware no okura de 7 previous one opportunity one ka hwe wagye atum one wakura so kodu no ko se sansem ni bia okara enya no kore enso agya no anya wura mawi waba betena ase obetena ase ne yenhye na wate ase wa na ase oba no bed mo nkoda so wankoda so ena obeda wo de so afedu bebi so oba no so oma to nsamra mbacho this dia bona sister why then a year bana say o kona so na ne kona fi wo nyankwa wa ye fe bisa say ma hire ni nyansa pa won hire ni nyansa baby what do what ben wada kamena what ben wa mena e tinka de aka ya dwen sachira ne on so obetu bia me kama say wo man tebrim na wo o ma ba brim a wa na nkwa heaven so lo ko obetwini wi ase ne ensem hu na wa ye ne apre ne adwumbone ne ntitwitwa ne wo tena wa ba o yin do sa level we ma o ya retirement person na wo dwene hon de aka ye o dwene sa de no obofo no enteme. But at the age of almost 70 years, now that's what this happened. He said, yeah, and now one more chain will be it must say Elijah. Who do for Elijah? What that woman more than a bra. Oh, you don't do for Elijah. But more than a do for everything. But more than a bra. Now you encounter to me more. Ma. One time I can't feel the hey, no. What's your bar? Me boss of Nabasmako. Yes, of the Bemudia and I cancel and I will be born now. 6 months and 1 month. Now, what should you stop to be anywhere? Penny for I'm penny for and I want boss of Nabas. Me boss of Nabas one so. I know they are so for be anywhere. Yes, I can't see 6 months. They are so for them and will be corona warrior and I found ma. One more, you move on now. So big ma, our dear CBS and Komoto was go to council station for 3 months, 6 months now. Can they won't be a consistent go? Can they won't be a KBPM? But then, mind Mamma Bassa, da, ya Baba, no, because the Montum was in the council and qua near about the post of Fable. Yeah, the post of Fable. No, who's what I want now. Young fashion for the encounter and sister and from so I see a doom to come. That's why you mistakes will be. Now I took back when what you damage. I shall be my back now. I know what you acquire. Then I won't do it. Marco, and yet. Young fat me enquire gum so and a pressure dame so and I would children see and I may pay them over her, my mamma me. Or no so why you're ready. All this is a dear beer entry you cry or bad your baby, won't go ahead, baby or tea. Won't go ahead, baby or tea or bad a baby, won't go ahead, baby or tea. Hey, ada wo sa. Eh? I walk around with you know one quantity. Bemme bini wa be wo num enum and one so de agya wo 7 months when one so de agya wo na wo kɔ enti di ade biam na oba ekunani e di ade na sesa wo ye mo kura na ya na nyame hyira mo boro so oba ekunani e wo sipi na wasi gina na wo se wo ye adwuma hwɛ ne ma Ekwanya nyame ebiem a wo mokra ya sononko na yete ye ekunafo se de esi cha wo mo ne ma ya asam ketwa enye ye nko ansusu wo bete ekunafo mo mra ekunafo mo meyese ekunafo mo meyese ekunafo efise wo bible mu ene nyame hu o mo bo nti kunani ya wotumi tina se wese no nyame hu ni mo bo obi mebu kwase ase hwe wa se de osi sore ye wo hu no ba ye hu no 1 week na be ma se me ma wonko ba bia na sika hye ho sika hye mata so enti 1 week be ya ho ade na ma be ya wedding aka ho how so for kra wedding na nkedi kwa se o hyira so
wedding no anka ni kwan se wo hyira so ne bibia anka se wo de wo nsakura akomu because papa no se de osi baaye no wa ama ne papam obi obai bia se wo to obu ase wo se kofoforo wo kofoforo wo to obu ase ko hwe de fie akokora na mpacho ahemfa na wo afuo na wo ampa se wo yire wu ampa se adwuma sei na wo ye ampa se sei ana se sei ese se wo kɔ ho nyina na wo kɔhwe na wo hunu kwan a wo so wo ba no wo so be fa so a wo so ne be de ebetena wo akɔhwe wo hu wakuma na ka kire wo ono de se ono kakra won nsem ti ni nuamu ntumi nka nti wakuma mo wo fufuo na wo kana na o ka cho se he na me bra wa ka cho me wona me nkasa na mo me ka cho no wo yiro wo yire enti ba bia de wo kɔ no ena ye de ya ma ko e ma mienu ntumi ntina mom saa o e ma mienu ntumi ntina akorafo mienu ye nyina nkɔhye kwa ye mu hɔ na we sounds dan no kura abom wo so ya baba wa ena kush tash tush tash na wono abrewa na oti o obeje ho wo de huni ma fake obeje na wo ba ye no se wo ba hunu se ne competitor ye dey e wo ho enti se wo ya ade a oluma ye ni be dey abeje ne ho a wo nani be ka ne ho enti wo nsa da ne yire panyin na ameda no o ka che ne se bra beda ani yire panyin kas omma enti wo hwe se de ekɔ na wo se omma enti oluma nse sa be dey sa beda na mako ono na atena ho obema wo keto ano abefa abemu abefa ho hwe ade obeye wo akoye wo do befa so no se de papa enye sika sese kwaye na da ho nim de one ne do ye ebe nya sa kwa na se mako wajan wono so akofo ba afoforo na se kwaye wono so de na fa so no se we ono no se on firi on pese obetena oba ba ko hu o pese otena mienu hu enti we ba ene ye de ya ahoye abebam e ma mienu betena fie ba ko ahoye abebamu a wo ye ho hwe enye anka akokora nka fa we kwa ha na fa we kwa ha nti wo de wa se wa ware mienu ope mienu nti wo de fa wetina na fa wetina na dan ba ko ehyemu aha na we meda ade ekia na we beda we ni we di nkoma we ete we da hane ne ho a we ete eye de ne be ye yie me de jonso de de menyi ni gise oluma ye nya no gise ehɔ de enu enti no di ja no da bi dabi se oni panini beda beda wono mele bed no na ade chia no pa kuraba omu junso wo mu no o mefa nkohwie ngu ya bi ehɔ de se no no ogina aso di ja ntumi nya de a eni wo ntumi nwa nti wo mu ade nti media hɔ de panyin so e me ya se me ken so ye fo ehɔ de me nyi ntum gisi yetie papa no sete sa de a e bia ni amo hu bi ko so wo fie hɔ ena bia papa ne ka sa na enye sa de a wei na oni pa de ese se wo bi hu junso oba wada woni be ma ada kete so ese se wo sori a ye hunu wudwonso na le yire panyin opene so kra nko no so because wudwonso de wo bi hu panyin so wudwonso akra me fa nkotu mu okra me fa wudwonso nkotu mu da bi eni amohu bi anko yie wo ho ese se wo kire ye mu papa eni ma bi wo ese se wo kire ye mu na ye ti ase yie ade a suban a e bi obeda na edi wo se na yire na ti ase o otiase no ma ne be ware iwe oba ne tiase e na o ma ne be ware no e na odi ne be fi okro no na se ne ketema no eti o se kete ne ma no no oba mu no je na wa atu ne de na kire se wate ni kunase eti ye den no be so di ti awo enti kire se bibi ye dai e hye ho enti ano no papa ma ye nhunu ma ye ntiase e na mmom ye nji wo bi ba ma me ne tiase adwene mu fan omodam onyare se wo je ne ba akomo oba foforo ye nya ne sa papa ehɔ de da na sa adwene ho na fa nkola ne sika ma no ukra no yes oba no so kwa woni ne ntie o ye nya bi da se no wo sa ne ntie o ne ntire ba bi o na baje ne makọ da bi makọ ememe bi nsua nyansa yemfa wo bi ba na adwene mu fan ma me adwene mu fan wo tumi so de koba edwale ne maje ne masa ye de komo ba foforo yenye ne sa sika no ye de ya wo ya wo di sika ne ba wo ma no ne bedie fa ne se wo ma no e ne bedie enti papa is adwene ne firi wutirim de wo ma wo sa futuo ne firi wutirim na emo abebre ma wo me da se na evangelist mama me sha se mfra enkola na do mu kɔ no oni we na wo no ana ye we no ma no a ne kunu wuja wo Debbie woni na wo mienu no but
Tunu no oje Akoma obi. Tunu no oje Akoma obi. Mama kan kire kanjaga ni se woye wudi ni papa. Woye wudi ni papa. In the first place, and try to be girl. Say we need Uyira wu. Ama open so ma wo. Sa wo yire panyin wo. Papa ni wudi. 2. Minim ai frokro mu ye. Ifiade. Ifie no mo kwa sorry. Eko shiraso. Ishiraso no ye mom certificate na se so for do mu se go so keke. Me papa we wudi ni kire say in the first place kwa no the girl ya kujina baby a. Ense so ni kujina. So timi no onye ska no ro kokoto ka bedem. 2. Sister yin so mesira no a ema na epa de afo bibiri no. Ye bosika so kire wa na mo ho po che no. Enya de abiri nyina na iska okọ. Na be ma behu na wotwe pe. Wosim be yo wan de aye wan fro. Edi enko a. Fa kontem bia ye kro no bo. Ti se wo koto asase na nipa ko de pepa ne hye wonsem no. Be so ye intentem si intentem nya sa ha de. Me pa cho da no asafa ni pepa man na ju sika. Eye kro no de. Awariye bia ni wa even abusu awariye mpo a. Se ba be hunu na awotwe. Na ma pase mbe ye nwa de aba eye nsamafo. Ana abusu aro so tena ho je sa ahoade ye. Me da ma de me kanya de sister nso no so na ni ana ho. Nka oba ukura wo ye kuna de. Nka afi ma ya. Adidi enko a. Ni nyina ye se opia ne bed na gu nkrofo so. Ma won kola num timi obi obeso mi mu a. Unyo obi obeso obu wonim sa na wo num. Nti sa be na said nanu said de ka kire ba ko yi. Obo wo sinkete. Me na me hwa ma de me yekura ni. Ukroma wo mu kura ni pa ibrebe anu kura adoye kura nkofo be ye wo no. Edoso. Na boso me nso. Na me kura me de me di afini boso mi numi. Sila manfo bis didi matem se ana na mama na nje. Na wo oba kura de. Wo kura de nka afini kura oburo. Obura fe ansa no wasa kwa ware bu furu. Eti abesere ye nua ba no. Ese anya esi awi oso waja. Ni ma no so e de ane de obaye nwa de. Enti obagina de. Ne de obagina de. Ena emre mu nso no. O say Mama, Ghana mra be bia ni wa o pass mas na meken. Emre bia ni wa chese ji so di mfie sei. O ma je nkura no wa bra ono kra oba wa ne netie no. Hono cross ni hono se wo kra yo ba no ne netie. Say ade a one ne yire netie dia. Obeti na ade. Mesi makom emre bia ni ba bia se ji se mfie nso. Ji se mfie obeti na ade na ye ono kwa na ade. What's what Java? Kanja gani wa bayo one. Debi obema ni nya kanja gani o. Wana ye kanja gani. Ne yire no. Bema no yawile ja nya kanja gani o. Ne yire pani no. Onse no wo yire. Yeah. Ana obeka che we. Ana fa we so ni yire. Sa oba no na ye kanja gani o. Nya be. Ana yawile ja ye ayi. Oni asante ni. Owo asante be kwai. Wo ye fun papa fa che me se papa panyini. O na Bible kan nya panyini tie fun kire. Ene nim nyansa. Asante be kwai. Enya panyini ni tie fun kire nim nyansa. Na ye wadwe se na be ye ma 70 years. Wo kika ko wu. Enti se wadwe mpa cha wo mai. Se wadwe na wo kika ko ukuro me se ye. Ti se wadwe. Me da. Okay. Akoma FM ye ma wo ache. Yes, and all right. All right. So we are here to introduce to a tier for yen products nibi. In fact, an emblem so abrabo we mo now live a smart life over 86 mohonum. Yes, but enti yawo yen smart gadgets nibi waha. To say yen tablet yawo yen case tablet nibi waha. Yankees. Na papa you should be a cost. Manager. What a Canadian so cry and so
killer ntia so we have our smart tablet. Yeah, tablet way a anti-breakable screen. Yeah. No matter what it is, show from the highest height empire. Yes, empire. We bet me the one sa bomu said then tablet way and empire. And then room and koto tablet Emma oba na beyebo so me mienu miensa na wo say tofu from me grade me di aka ho we tablet we and fa ne bi si ahwe e form asiafa empire obotentim yes na ade sonko ya about it ne say tablet we a who say cramming omo ye omo manufacture iPhones I products no omo na eye tablet we now this tablet is 10.1 inches we esa ewo ne storage in here 1 terabyte into 1 terabyte enti se wiase mu nsem nyina pese odi buso a ebetima so a eguso and na afen so no esa ye 16 gig ram yes speed no was ropa yes obetimi so ato ayusu as penyin se o ye obi a o use tablet often times a opese odi sua ade ne ade a yes I in such a way says abofra episode use one ye install application bia ne steady content bia wo so ni nyina egu so enti from nursery to grade 12 there auto tablet we ya ohia se obehye da atwe bibia do obetima twene ma egu so esa use sim card obetimi the sim card and so asa hye ye won 8 inches enso wo ho enti auto tablet we no in fact ye besa che free case aka ho case no ye de be ma free ye che free ye wa ho do bebre wo ho ye be ma free case yes case we say so as a boakra protected phone no yes tablet no in such a way mpo say ehwewa ehompo entwitwi apart from say ni mpai no ehon entwitwi ema wo enti frana smart solution there oti yenka ya say friend e was 054 175 0095 yes frana smart solution ya say empowering your smart life and I'll be to me so afraid was 059 48 54 215 praise here nani endika and then utie Akoma FM and you can say the boy for tablet here kesi ya teso because of say ye bo hu the road over your office yes over your office is here ubenya no 1500 Ghana cedis per yes and a kit one also 8 inches and also yeah the amount 900 Ghana cedis so very cheap very cheap yes now and then Mrs. Utie Akoma FM any kwansa wo ma Akoma yare eye we issue frana smart solution ye pese we live a smart life untino ye the gadget bia ba your friend of smartwatch and your life open now de bebo this smartwatch a check your heart rate yes senior as I check your walking distance or cover within the day unumunsuo within the day I prompt you say unia ya pay yes this is a smart watch connect my phone now to me receiving notification say bia obi send no message or meeting no obetimi ehu message no WhatsApp SMS whatever it is obetimi so they receive calls yes on the smartwatch we auto we no near my package we nyina yes obenya spares obenya earring obenya necklace no one saying your pecs I saying ya this nice watch here can we I saying ya nensano ahodwa ewo mu nyina yes final smart solution there yes empowering your smart life open your chira kwan wo Kumasi a ye wo ahensan opposite China Mall Junction in Kran so ye wo Odoko Market opposite Best Point yes now and see what obi o ha say oh we no de mempaniema na ewo mu no mepefo fro we so ye foforo a ewo ho we no na smartwatch unya smartwatch no na wo senya ne watch we ya eka ho no wa senya ne nsa no wa sa ba benya ne necklace ne earrings we mu nyina ebia oba ya teso ya se fa 300 Ghana cedis ebefa ebia yes the obetu si bia ebia obetimi aba befa final smart solution yes friend was 054
175 0095 ɛna wobɛsum. All right, you know, you're quite frank. So on you with your number no one and not just say you are by my elbow bone until Bomondia na F number is here. Now you see from Nafe be free production lines so you know for number. Yes. Yeah, number is 054 054 175 0095. Frey Sisia our Frana Smart Solution. Now sewing machine way. One of the best sewing machine out here ever ufie. Where your household yes. Say if you say what cost you adwuma foforo a opese wo de a polish wo ho. Say opese wo de ye wo wade pam bi e wo fie. Yes, say Ontario atini enemrem ye fa wo ho nkra ne ne matete a wo de apepam. Sa pepepe. Yemfa nswan koma telafo na yembo wa yibia. Frana say for just 500 Ghana cedis for this nice sewing machine way. Yes. Ufrey I say utie yen Akoma FM and we will give it to you for 500 Ghana cedis. Yes. Sewing machine way it was 12 stitching mode. Just say utimi change stitching no ahodo nko 12 and the guso fe kama no. Yes, this is one of the best Uben here ewo fie. Frana Smart Solution. Yes, empowering your smart life. Namako. And just me person rantie no ebo life and maba one also ebo life. Enti se wuti Akoma FM dia. Send your own se mako ehun SCFA. E wo se on so fa ho yie pa. Yes. Wait a smart audio glass. Glass ya hu se shemi. Senya meyi ani no ani ni ye photochronic kire say utimi de share screen so say uyo bi a uta hwe phone so uta hwe TV a be hia sa glass way na glass way no eye smart say esa etimi epic call say make say obi fra me a metima pick with this smart glass afen so obetimi enso e de atie adwom se opese enwum bi na wo bo wo phone so obetimi e de atie glass way utimi sa de ye recording audio recording to say nyanka ye bon komoyin na me record it. Yes, we are one of the best smart glasses are ubehia eni no utimi se san se nya opebia e de media to ani sisi a e night vision say yes attitude ya twika na dwono utwi ankofo light to wani ni ade ebe control light no pepe we yes this is one of the best glass ubehia yes I want sunglass eno ani se wo de ato ani no yes ewia no ba onamu a kefefefe kama yes ene mo hu se masha me ho aye fei sa na wo se mo ba gibi we a smart audio glass we yes say ukra just 400 Ghana cedis Fabra Frana Smart Solution nebeje glass fefe we enye glass keke me say a smart glass utimi di make call utimi di recording utimi di receive yes yeah the call na ehye say ya na and now the call now amazing thing about it and say it's our voice translation. It is obi can French, obi can Spanish. Now translate ya but language what here to say English. One of the best you need at Frana Smart Solution for 400 Ghana cedis pay. Sure. Now in fact yeah na ebinim bisa wo kira kwai wo Kumase no yes I say wo mu enhu ni ye okay Kumase ya wo ahensan opposite China Mall Junction. Yes, in crime so you were Odoko Market opposite Best Point. Yes, and you know ope chia kwanya ope so be to be beton person to be bako ya open Frey I was 054 175 0095 Frana Smart Solution. Yes, empowering your smart life. Now Marco ya di we no home. Yen tablet way and then I may try send kamenya hammer nanka media bana media be boswa atra hwefo next week yes we me say oboswa said den empire send ya me boss me try say me sakra me ya empire send ye tie bia brabeje this tablet we oto a ye ma free case oto onso obetimi dia hye ho yes fe Frana Smart Solution
empowering your smart life. Yes. Okay. Enti bomodi asakuma se de ahinsan ha omone China Mall office no on China Mall na ehwe ni munti emu ana no na mo frame ye no madawroma number no na good TV this one fa phone twa would phone no etwa na chese wa frɛ wonom ne na no mo frame ikofie nyina na mo frame na phone number me pacho egu TV no so enu nti bomodi a na etwa na bibia entumi enye kama. Okay. Marco, senior nka wote hey. Na opese o blended fruit to be. Me de gum na mmia so a. Sa pepe any kwan se wo be kwa plug bibia. Okay. We ebe blended fruit ni nyina ma. Your friend of portable juicer. Okay. O blended ya na eko a blended fruit bia mango, pineapple, watermelon, any kind of fruit bia opese o blended bia. Okay. Na friend say senior person will live a smart life intino. We ya teso dia for just 250 Ghana cedis. Okay. So utie wa Akoma FM. Na midi twa no we a portable Bluetooth speaker. We esru say na ye charge phone wo ho. Yes. Na wasa so a aha no for say udi betie radio. Any your pen drive slot wo ho, your memory card slot wo ho. Yes. Esa wo alarm I would see wo bedside that. Oh sorry 4, sorry 3. I been no come. Light moves no so come pan ultimate changing no. Eko send ya pay bia. This is from Frana Smart Solution. Yes. Yes, for 250 Ghana cedis for budget. Yeah, that okay. Enti bomodia fresh 0541 750095 0594 854215. Omuria wafre womo akasema and 19 yenkwa omane so na yefesma 9 na aka no so ma etiefo no 32249835 yaw Elijah kwanya wode ye maame Mary afaso no eyade awudi ni baby akasafi. Hello, assalamu alaikum auntie. Wa alaikum salam. Atakum tse wonu nkura no. Hello. Ya Mohammed yankwa medo. You want it? Me catch so for the last comment ni say. Ghana constitution so try we bia. Oba ta woni ba and right across. Under no circumstance and the right across. And the young people for kampuno. So am the kwa wale oba no ni tire. The people baba ni ba. O ka sabam nti oba ni ba. O ma formal kudi na twachi. Etimi do ba no. Oni right across so. Masa ka sabam fa ata sa ba no munyi fi mudim. Ni obio. Uba una kenu ba kanu oba media una right to kanu ba so na ko be ni super ko oba de target kanu ma unu wa ta kanu so etimi do ba ta ma eba ma no esi me da saba papa Mohammed and Atene 0322498035 0243114497 na Shannon Suma Miss Matadi wo fa na che say ye Josie fashion na dawroma wono na pam ede amame Josie wo Kumase bomb so on meet me the spot na edi enhwe ni mo ba bia wo bia no bomodi asa obefre Josie na wapamoni mama so wa brochire regions no emfa wo ne ba bia wo 0243433465 0243433465 Josie number no we didn't baby akasa free. Marco, good afternoon. Yeah, good afternoon. Marco, me kasi tepa. Yo tepa, mami yankwa. Marco, mami ni nasama ya roho nti mumu na mami wai. Matse me do ye beboa no kwan bia so wode na asem no abeda yankwa de betu ho anamo pa shize wono ena mami rege e de ahye shiz ewo Kumasi Sports Stadium on Unity Oil ene di ehwe no regi a mehye me eye shize ho ena menya no wono na de ma me nti bomode a na wo so other weeks nyina efri shiz emfie bebre na de etia ene tie ye ntorig ewo shiz emoka ope baby esua ama obesua adwuma na work and pay shize Freno Anna was up in 0249 155776 0249 155776. Udini baby akase free. Andrew Shoemaker. Hey, Andrew's back was shining. Mama. My oh